Braso sense ma hodoa yaboaboa no ne atodi se Asem Beba Dabi kasebo yade beso mo ewa anidie kwa so na enadai ensama yade ebramo no de ebedi mu akotene ebi ane sen yade ani abatre ayekonongo enkran kwantempon no so ka bia na afa aye efom ngo anya akwanhia ma wode ahwehwehwehwe amanfo die mu ama ekowi ase enipa mienu de krananananananana oma yenyame dia Eljonfo na yebetwo so a yebeka ya akoda bia anwraga guess mirensa ba ku firi mu bebo ne sekan yetwo ya woto anse dote ni so wusu ansa sabre ni maame akasa wode atodwa so hi atentiri ni yom de amane bado ye from ani ebohwe ni de ani akyere oma yimra sabadwa fie enade omani amane ama no Oduma sanso ayo ne biewu ye nyina ye nim de si ye ebrebia abasne kodom kase omso yodom kase omso yodom kase majority enti ene wonmo call asetena no NDC amanyokuro no kire se omo eno omo yodom kase enti ba bia edom kase do na omo te dada no eho no omo kwaje ho boso e ma ekowi ase Asam kasiye bi asi emu nkyeremu no ye de bebremo abrante bi a wanya mfinsha donu enso sabre wo aposifo akacha da bampro akiri eda wo ne din ni Alex Abubakari sabre si eye Kofia Metepe bi ofri Togo isika wodo ho ne phones waje di nyina esam no doso kakra bi ne apone e de amamo mo ne entra kom se ye de beba na wi pamum na emum tie na sane so fam ye se Abel Fidie ni so no Otek 102.9 FM Facebook Otek 102.9 FM Emfoni ye de hwe bia no ye de beba aba begu so matimi anya bi ahwe na wa bra wo hwe no na wo che na wonfefo so atimi anya bi na omo so ehwe na ne ma ekonkan na ye ka mo se ewia so bia ni ho ma wadi nam ajaja ne sente nwa kwa bia da ro ma no maso asena ensamudu ye ba be se Asem Beba Dabi kase bo na ye de amamo vital milk no e wo dwaso e de papa enya asem kweto e baaye emfie aduonu nie enya wa ha bia da ntikoso ana no mame wate wodum e bebo a pa so ya me drink e ho yan kase so ya bi ne de aye cafe bia ni na ma problem bia vata me choko so e ho eno de true broma kakao koko ene de aye na de koko aye bia no eno so eye papa ntudum e bebo a wapom ne pa vata me banana kwadu ene de aye kwadu krojen nya sasa frafra wa ni bia dabi wodi kwadu pa ote kwadu tesi na nkasa ewo mu eno so eye kama pa wonuma ebeboa mema no kamfo pa ena vata mix strawberry so ewo honum eno so strawberry ya na yede aye nunum biwate na no krampo de calcium omega 3 wom 6 wom 9 wom enti wa bra pani wo ba ko guna na akoda no so no obobi guna na niam atimi akonkan ede amano na eba no sa na akoda no beba nwoma sebribi enti ne awiabre wada ne de ne ho abo bobode na bowro supermarket bia okwa wose vita makanti na wonam onya bia no abode guna akoda no mande bi nom emame Eljonfo perfect series en woman one American for diaba wo nkoda no ewu hia pa da cha kwa magina wormo so edia kro ne ebemu no ya yenwene wo ho ne empani pamfa nche wo mo na emu pa perfect GS naka wo mo ede hom sitampo na tua so a so nkokwan so kra edo no ye adwuma yo Eljonfo na English language basic kwan kosi free no ye obi ede ma nkoda no sanso na o about people KG1 kosi 6 history of Ghana basic kwan kosi 6 na RME sanso na computing creative arts science ne maths nyina obun konta kakra boade bobre obusuahunu na no so anya no okone nimu saa preschool for nkwara no mo frase esu atwere no so your coloring and writing edit som wo mo sanso na OAP creative arts phonics computing nyina da ene ayedu yom kenkanti ase ntu akora no kenkan ye do na wo konkan saa e wa abrapo no mu JHS one kosi free no busuafo English e ho a ye no soronko ede som wo mo sanso na social studies RME nyina ya ibi di mawo na ye sete ye exam questions ahuro de school so it headmaster proprietor for monsha no so se mock exams se final terminal exams midterm exams nyina da perfect ya ene ye nsonko de asombo kuma se putoja ye ben station ho no adanso man so nkran first up one na be we check kwan number is 0243299938 and 0540755465 ya fra metrimoda hene nana kwasi wusu echa meniminu asunaba ohene kwabena boaten afi sam no chirechiremu ankasa enie Asem Beba Dabi Asam na nyaba na nyaba duru se ya busuafo ya no ya na yedebeka nya se kan ene yede ebetwa monya kuma ene yedebeba wa ne se ye waija na obi kan asem wose nipa kasatie se wantia Asem Beba Dabi eno na yaduru so no ye bohwi
na ya de ani akyerɛ kɔnɔngo enkra kwantempɔn no so ya ɛwɔ asante ɛmantemu abusuafoɔ ka bia na afa ɛyɛ ɛfam ngo obia nim de ɛyɛ ɛne odu sanim hɔ ma no ofeli brechi akwa bekum nipa ɛne ɔti free pa abusuafoɔ ɛnya sam ketwa ɛsen a wɔsɛe no na nya agorɔ koraa gbagbagba no de abom saa momra Facebook no so tech 102.9 FM tech 102.9 FM abusuafoɔ ade no ehu sin wira mu kura mpo enya asam ketura gban ena ode aba bebe mu na ha ena onamu saa ya wate asimu a ya wo jam ko saa na abusuafo saa kwanhie ya esi ye no enipa mienu enam so ahwere wodom nkwa kran ya sebre amanu gusu a me kasayin wo kyeremu a odom a na odom eka ehye no tanka no ekobɔ eye pickup bi mu ɛna Hyundai bi ya ɛyɛ Hyundai Elantra ɛno so ɛkɔbɔ mu ɛma ɛkɔwi ase ɔmo nipa no nipa mienu ɛyɛ nyamedia ɛma afoforo ɔmo so ɛprepra emɔden na nasanso dia no ɛyɛ GW 403121 GW 403121 na asɛm ne se yɛ no na ya ma na yɛbɔni ɔben amofa na ɔhɔ no ma wɔto aso ɛde ama yɛn you trust savings alone bank anymore after BSc. I am born to continue boy again for a question one. Car, Makuma, and a kai. I've been over. Now, Carlo, a man deserve for a tanker. Yeah, the registration number IAS 9631-11 as soon as 27,000 liters of diesel. Na edisi enkran ebesin akopase ene Sakman track also registration number AH2393-23 and so 4,500 pieces of soft drink ana Samsung Kungo track and also registration number AES 1026-12 ana Toyota Tacoma and also registration number AH 1394-24 and a Hyundai Elantra financial registration number Tacoma also registration number AH21 1394-24 and a Hyundai Elantra financial registration number AH031-21 and a now Taka and a kind of man diesel what tankan and a Ghana na yeah, and what would be traffic so the another very big cafe and that road in Anna who attention a car na a Canada side yeah and don't go truck but the another guy luncheon cafe and Anna who attention yeah I on that side and a car nipa abel na one more car in luminum nipa yemidie ana womo ewo Elantra nimidie kumuna ewua emu ka emu nipa ni so eprepra sabe mogu sabia womo eje ayahwe na ba kwa nkwehye na etia ana emunchi etie abusuafo de tene nkan yensankyereni oben amofa ena wakyerɛkyerɛ nsɛmu akyerɛ na kyerɛ sɛ wohwɛ mu paa de a ɛne kaya na afa ɛfam ho no wadi awu papa ɛne wadi agyinjam kasa ahodoɔ bebrebe mu me se man with numbers na sɛ do sibu bɔ numbers ne koraa no a confuse me ehu o ɛhyɛn a wasɛ no ɛnya grokra mako enum and the producers monya ho adwuma na numbers no menye na minsanka na bobɔ ni Evjafo yento aso da ye ko anwraga ye Yaw Asante mantem ha ya na ye beka ya branche ba ko onye mfinhia du esia ye frɛ no tennis osu ansan na abrawosem ato no no se abaya bi de sekan e de tro ya wode awowodo a ya abrawosem pa da tennis yi ya akoda BC fo nsɔhwefo yi a bombekɔ asikyasi a wɔka ho bia no de nka braso na nka ya wode ya akora am se ne ene ya wadamo a
ene na nko an twiribo akodi atiki ena ka akura yi kwoto na SHS so ena se yi empofiri mu woi ato no kwamu pa na yebeka ya wobra na yede womu a womu eye adansefo bi wonche no mde twitwa no mche se no so ne fa bre mu na sanse besi ye dwoda Dennis ne sekan yede wo no maya miensa bi a de Dennis kuja na damfo ya wo ba no hia wo mo mentimu ho se ne buya no den he anopa na nsa basa prokopa ne tie ye nie no na je se get ba ko firi mu aba wo ne sekan ya yedim de esi ya je se wotumi wo ne sekan sa na yi Dennis Mame Stella Frimpong ene ne waba monten so no ka kire mpanifo edin se me titi tupa na posifo se aposifo yesre mu ada we no yema munya fan ne nkuntabuo bi a wakire se wo se atentene ne tumi ye adwuma ne huru baabi ade ne de to me anya ne kurfa hye kokwasa saa aduabu mu ana de kale kupese French fo nwom na fi asem na kwa kugu se ya twom basasa da bi wo so mpren so saa eduo no se ntem so ene yebenya ni da so se be ye bi kran asiprenu bia ensi etiwe ni de osre se mpenifu ni akiri pan sabra meka se de guest ne de wo mu aposifo akachi na nti se de Maame Stella Frimpong body nsem atudwa na omsimi mpie na mipie ti mipie ya mijawa no musa ba akra ne maame we na msimi ni no so ne hwa ne bae na mse boys na nu ba pani mu bie no so pani mu bie no se ne nipa mi no nka ho na mra ni wura ade mu no odi akonwa si wo no se mentenase oso de tenase na metenase no asa de ba ko so no asa de ba ko kan na mu sa akora ne we na mse doctor akora na wu kan kore na oso ba na e friend sei manka misimi ni bibia aka akora na wu on kan kire me ne tenase no si Yohane de akora ne bae ya forso a se be ja akora ne nkwa anyi yinti akora ne fi ni hodie mbubu faso akura na ewu school kura winya aja plan so day am si day de minye ska be 50 cedis man nko de bia na mko twene bo akodua ne papa akonta headmaster na be de chire na ne papa frɛ no se me mfa ne mla ti me dan me ne akura ne ko twene bo akodua ho no ti enu na me wa chime kura na ye ka kire me se ya wada wa frese ya wada me fa akula ne mla enti eno na me dan ka senti bedru fia akula no ho adwen kwan ne umiti me busa na ko ya hwehwe ne saa mu huntemte ya ne se obi a woni se kan ti me srem akula ndi wawu na emum no asotwe bi e fata akula ne de mu amena mfo mu mfaso Jean Fontiano no aprofessor mu aya esiye ewo angraga akwara de so usu ansan ne Maame Stella Frimpong ne te ne so sere sempanifo bi de akiri pa na cha professor braba pa na kunkum yi a ne wudie ye kokoso no bisofo abrepo subonten so wo kumase ya akwara ba ko nya mfirinhia nwotwe kwaku a ne na so ma no so onkoto porting bag yutu mo sumi bi na akwara nkoto mra wo de namu a ne se bodam bi wo mpotam ho efra akwara no ne bi kura ka ho bi a wo mdwane ye no nya akwara no so mu kabo ti kabo ya wo twense kan ya jinjan yo jinjam akora no a kire se eya brofo sempa na sabra meka se no penifo ya hoboa se kwaku yakwa akopɛ no krabe na ja osom bia no wachiri bia no penifo ne ade hye ne busuafo ada sanyina babejam na wi opero na yamana bofo ba wa bedu na wodi kwaku yiyo no achi na minchia watiefo nyina na menka se abrepo esubonten case no a esi ye bodamini no etwitwa akola a wanya 8 years kwaku school abrepo Methodist na ebra case ni si adwoada no tanyimfo ne abusua di akire betumi aka se bodamini no so de saabre no a omunya ono so ekunu a police fo befa omunye ni mu koye na akoni abadie ne ekwaye ombefa so omunsa beka akola no na omape no krabia no enra ebusua ekuhia police for ama police for bushen police for yese eyomo no mo de hye na si yaba nti omo ankasa empebra omu betumi akope omo de hye no krabia nti enra yetoto adwen no ebusua no ma enya ntie se senesade a ene ebenada edi enimu aye on the 12 November 2024 ena ombekwa akoyi kwaku emu no every konfo anoche aban ya asabia na omakwa akopɛ no krabie
na ne sei nso na yɛsan ka sɛ adeɛ baako a sisi aba bɛyɛ agyegesɛm wɔ mpɔtam hɔ no sɛ aside awudie se yɛ kɔɔsoɔ no wonam hɔ a bohu sɛ sɛbio abɔdamfo no bi nso ɛwɔ so a nenam mpɔtam hɔ a nnuaba bɛyɛ ahorɛwosɛm yie paa nti yɛbɛsere mpanyimfoɔ ɛnkanka ne Ashanti Regional Minister sɛ ɔmma ne mmarima no mmra mmɔnten so polisifoɔ na ɔmmɛkye saa nkurɔfoɔ nyina mfiri mpɔtam hɔ ɛsiane sɛ akwadaa yi a yɛtwitwa no yi sɛ ɛnyɛ nyame na ɛfa fie na ɛma atemamufoɔ a ɛwɔ hɔ no ɔmo egyina ɔmo nan so na ɔmo kum ɛyɛ aberante yi a ɔmo susɛ n'adwene mu ha no ya nka obɛdi awu saa da no paa nti mpanyimfoɔ ma ɔmo nyansa nyakɔka sɛ yɛhunu yɛ anka ɛsiane sɛ abutakyi kuro bɔ ɔyɛ a yɛnyɛ obiara ntene ne nsa wɔ ne nua soɔ yɛte sɛ kuro no mu ɔyɛ no ɔmo nim ho bi nti yɛbɛsrɛ mpanyimfoɔ sɛ ɔmo mmerɛ mu na abrepɔ asubɔnten sisi adeɛ abɛsono na ato kuro yi nti na nea asi ɛwɔ kwaku a sɛbio aberanteɛ no etwitwa no ɛyɛ adwoada no anadwo no update kakra aba ho na de ama mu yi na menim sɛ ɛyie da no dwuru hɔ nso a ɛbɛkɔ so a wɔ hɔ ne ahwɛ sɛnea ntutuiɛ no nhyɛ nyinaa esi akɔ Eljofu amane bofo ba wa bedu o de amane boy efri abrepɔ subonten wo bra kwaku nsɛm nyame ato mo ampanifo hyɛ sɛ November boso ne de to so dumienu na kwankogya som no ye be o de ama no ɛne na me wɔso na me de makɔ enkranman mu yaduru ɔmayi emra sɛ badwafie na abusuafo ayimanimu sam dada sɛ yewura aban baben ya wɔ no na wɔyɛ kyamehene ɛwɔ ɔmayi emra sɛ badwafie ebre bi a abɛsene kro o kyerɛ sɛ emra sɛ badwafo bi ɔmakro so carpet ebinom ayi wɔn anim so mbɛso wɔn gyina kɔntenkure amanyɔkue yɛ wɔn mu no wɔn afifiri mu a na ɛkɔba ne saa na ɛwɔ sɛ wɔn ankasa gyina ne tumi so sɛ kyamehene wɔ mɛmra sɛ badwafie na ɔkasa ade no adampan into wɔn ne tumi sɛ bia ku sɛ bia nya ado wɔn kɔ akɔhyɛ mmra wɔn bɛba aba bɛtena mu bi tie kɔba ne saa no na akɔ da yɛrɛ twe papaapa yɛ atɛsɛ ɛnya asɛm ketewa enti na ɛnkane ɛdɔm kuma yɛ yɛnim wɔ mo sɛ ɔmo adɔm yɛ NDC foɔ no na ɔmo dodoɔ no aba bɛyɛ wɔ ha aduasa nsia 136 ɛda na ɛdɔm kaseɛ yɛ yɛnum so ɔmo yɛ NPP foɔ no ɔmo so dodoɔ no aba bɛka ɛyɛ 135 na ɛkɔba ne saa no ɛna ɛnkane ɛdɔm kuma no wɔn se dabi o sese akɔba ne saa no die yɛ na dɔm kaseɛ baabi a mo ba mo tena no yɛbɛtena hɔ ne afrɛ ho sɛ dɔm kaseɛ na mo ayɛ dɔm kuma ɛwɔ mayi mmra sɛ badwafie hanom twe daawere saa enti sese no wɔn so yɛ ɔmo adwe so ɔmo nte aseɛ enti sese majority ɛna yɛteɛ ɛwɔ Ghana ɛmaa mu ɛma ɛkɔwi aseɛ no ɛyɛ speaker of parliament yɛwura Aban Babin ɔtoo asetena no ɛde sensɛyɛ na ɛnɛ ɛna mpanimfoɔ san yɛ nyankomade sɛneɛ saa de teɛ deɛ a ɔmbɛsan so afrɛ asetena bio enti mmarahyɛ badwafoɔ mmra na wɔabrɛ a na ɛkɔ akɔbɔ nondu sɛdeɛ wɔmasetena no hyehyeɛ no ɛsitiɛ no ɔmokɔduru yɛ apɛ ɛna ɛyɛ NDC amanyɔkuo yɛ asɛbere wɔmofrɛ ɔmo sɛ ɛyɛ ɛdɔm kɛseɛ no wɔnom nipa maako aduana na ɔmokɔyɛ a ɛne baabi a ɛnkane na ɛdɔm kɛseɛ no yɛ ɔmo yɛ MPP foɔ tena no wɔmokɔgye hɔ ɛbɔ so agye abɔ so ko ma agye kante so ko kanta mommra Facebook Tech 102.9 FM na mommra mehwɛ Tech 102.9 FM mommra na mommra mehwɛ na ɛkɔba ne saa no ɛneɛ ɛyere sɛ bɛnta yɛ akyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa na ɛno ana ka ho bie ɛma ɛyɛ adakulu mlasɛ badwani yɛ ɔno ankasa koro yɛ a sɛ wokɔ ɛyɛ deɛ ɔmo frɛ ɔmo sɛ sesi ɔmo na ɛyɛ ɛdɔm kɛseɛ na wɔno ɛna ɔyɛ tenene ɛde ma wɔnom ne din ɛne Governors Kwame Agboza wɔde ba bɛto dwa sɛ nyame no nukasɛm nie ɔmo nkyɛle koraa sɛ ɔmbɛma kwan sese ne deɛ ato ɔmo lai mu sɛ ato ɔmo lai mu di a ɛne na ɛwɔ sɛ baabi a ɛnka ne na dɔm kɛseɛ no ɛteɛ no ɛhɔ nom a ɛna ɔso ɔmo ɛtena kasa ne ne nya mu na Supreme Court nso adi kan aba abɔnten ɛde aba bɛto dwa sɛ agyinatuo yɛ a yɛwura Baben yɛ a wɔyɛ Speaker of Parliament tuyɛ no ɛnka wɔntwe sensɛn nanso yɛwura Baben ba abɔnten ɛde bɛto dwa sɛ daabi o wɔno ɔtwe sensɛn a ɛnya de yɛbɛyɛ yɛ wɔ kwan bi aso asɛ ebira asɛm no ɛdi atrɛntwie ɛwɔ ɛyɛ kɔɔto a
ya hwe de court no ebetimi aka na ekoba ne saa no na tese kame akwa se eniema enhyeda enkoyie enti adom kase no apani a wono na oyatrene ede emu wono no ankasa kro ya ene yetolon emrase badwani yewura Habib Idrisu wase da bi o sebe mpraduasa ye de mra ene ye adwuma Ghana memu enti de NDC fo no wono ma ye nya afi no mo no kwatwe da adwere akọbọ atwede akọbọ ntokwa bi atese na anu asem ni bi enti omo de omo no mo enko entokwa enti woyo sa hwete sam agoragu mo nkoda ena speaker sorry ya no se da bi ade no wase atu aseda enti se yenim da wo mbesa so afro ma yimra se badwafie bi o aso mo to nte mo mbra Facebook no so na mo mbra mehwe enti se de wo ma san so atu aseda potoka se me beka se indefinitely ti enim ebra ombesa so afre omayim rase badwa no ebiewu ede ko sie ko wie ka se bodo on kran circuit court no na court no akwase transabra meka se branche ba ko a emeka pa so dwoma wanya frisha no dudu enson ni Alex Abubakar sabri Accra circuit court no ahye se wonko dada bampro no chiri frisha no dudu mene se ya yewura mu no na Togo ni bi a friend se Kofi Ametepe na Metepe ni sike wodo ho ne fundi kita no ni ade wafa akotia kwanso nyansa kwanso ene chese ene din ne henya bopa wu entreni a wabo no anche sa no man chese eyafro sempa na wobra aposifo agisimpeni apa wo mudoso no ede bisa se wudifo ana wudibem court bisa eno se midifo na de ntina yes so se komo a kombra ni bia na etwetwem nso no ede mam kotu anamfun ya etisa ede ne wobra opa ho ache no nam so madwentreni di makoto owura Isikado eno chese owe na patron de ne ye beche nemum se wa bo sa krono ye etise ni de kodemu frinche dunum na yemfa ba ku nkan na se dunsia eno de ma no se wo ye bibia ye tisa robi no 15 ena se nipa no wo ye de nsake kan no no so 1 year wo de abia so de ba so nko ye adwuma emu de papa na ye kire mutia wa mu abusanfo ye se October abuso ne de to so dunu ensia ena ye Octagon hodom an kran ikimbu ho ena ho no bank wo ho Bank of Africa Recreation hodom asaga de mu ana na se Togo ni yiti ena ipa upai ni yanka no ipa upai Alex Abubakar fans akwati kwan so ku tu an mo tisa infinite hot ye afun ye kutakuta Togo ni ena fa akwati kwan so chi ye ensanfo nyasem ketu akura ena esike hye nbutu mu nyina woje tisa bride Alex Abubakar akode makosoma ban for Otek Asem Beba Dabi Kasebo is adjourned to tomorrow 12 o'clock in the afternoon. Yeah, indefinitely. Yebesaba. Yebesaba. Ya family mudahin na kwasi wusu echam menemu ya. Asunaba ohene kwabna boaten. Akura eni ma bi funny. Na akwanhia na musho na no ohyepa o. Jayo. No. Accident. Le onemu de kasa jamsa. Yadalino. Brady. Ehu ano ohio. But wanya fast na wase bio. Cast mark 5. Na ne ono kra ade no amfa mokese yi ko. San na meka. Na ne ye kan hey. Aprabe tankaru. Petrol ne wo mu se diesel ne wo mu. Eno nsia. Yes. Ana filling station ne mu pe. But anko the boma na nkebeboa. On say enya tank ni mum enka ye animu na ebum entinka ebeye yi kakra obaka so boye fom enka chire ni kese unse ye animu no ena osuro nso se odibom obewu aya ono driver no ko ebe kana mia entinka obewu o save ono no nti wadwene ne ho ehu ani we dey mo present to be abio so la adale different we ya fa just say unim speed ya no dey bano ya so Philip ASS speed na nemu edward to aso course because na 21 we the driver no be aka bi ho na kai we say no man go what kan ebi awu nipa mienu nipa mienu bi ono be kan enya nwa so betumi ibra ho bo bi na otiti ada nipa mienu
ana obɛpem na me hu yɛmɔbɔ na aka no a ko se nyɛ lane no na mu pɛpɛpɛ no what yes different lane ɛsɛ ohu sɛ baabi aduru na ayɛ hye nti wɔte si different lane sɛneɛ ɛmmra nti sei no we ne kura enti mean say ono kura no omfa aben bi ansi so because ye kan say enka na de aben puu asi so na wo ba enka sa de ne sinche obi branche tu sha oba de no ase oba o because ko ye bibi kakra bi a ho ye filling station anim we ko betunye tia so yi afa nchen no sa no hwe wo de ayese sakratwe hey Kadi America bi share ayese wo drive no adru arogaja ansen se wo kodi inner lane na wo twen se traffic be so gree amo akwa men ayi ho ne sa because cars no akase na kwasi bidru ho am very careful ti se ne meye no bibia beje gwa metunya yi afa ho create space say be na kojo so da bi ukojo so akofa pokuti transport ho no mani ho na ko ba bi on pe ho asem na sa ho no ne de sa ho kakra no o fafa ho ayi eh sa ho kakra no ko fa ho na ho me de ayi accident we ne hu pa ehu e bon pa se to bia o yeah we o ko akra fie me kwa ba o yes we kokunu show yada mo se arofo kase ebo be ma no na enuanum mienu we ye mema galo ewiai onomo aba besom papilo abebo wonum achi dom ama de sefata se otie na wuhunu no ode abekyerew ma afidie ne na ha na me nso me dan me ho aba ye ba ya toaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you tested positive. I no bieno. Says he a cool malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Na Plasmox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, na Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nomono, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to a bimame mano. Oh, a jajai. Abua wamo say what to making kai kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At 2 more dear. Jai. No, dear, and D4 and a chair woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine so. O nina bi. English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a battle pian koto bi maneba. Hey. And na so we dear. So ko be kura bet me akotu akoton. How many students o? Na eno kura dear. What table one so say she. We almost have certain mock exams. Terminal exams. And a midterm exams at the master school so a here wamamua at to phone call putuaja station wa and crying down so mine first stop and your mama beer yet to books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share we Hepa Plus husband.
ye de wa Hepa Plus husband and the also we Hepa Plus wife na abano Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apem for about more manufo and kwada we mfie du mienu ka ho our pharmacist na heba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Ghana for Midindi Dr. Ima. If we bra MPP bar bam, wetimi atretre yapo mudin won hyehye ene won sensem e de ama Ghana for OPPP num. We kire se wasi ayaresabia bibire wo yinkras. Ambulance ahodo. Zip line abe for kwan ya wafa so chichi nro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima, ye frame Jane, ye nurse ni. Enye no kwa ye den PP abayase. Wa map mudin adwuma ye ne hiasem. Afi bia wo sharp mudin adwuma no mukina. Sika odi bongo brand nyankwanimo afibia 20%. Abefo mfidie de ye adwuma no nso. Ye nya de ye wonani. Mwatete anesi fo bebre. Ye ye manage kran so ne se. Wosanso de sika odi ma nurse fo a wodin tete no asama wo. Ayaresa be ye krabeshi. MPP 2024 manifesto no ahye bose yapo muden ho hyehye ne nsensem no wo behye mukina. Afen nso wo bewie abefo kwan a wofa so edidi dwuma ewo yi health project no mu. Wosanso AC agenda 111 ayaresabia ewo maimu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adoctorfo nursefo ene apomudin adwumayefo enti we trade say a nursefo a wonya adwuma nyenu na benya adwuma ya na sa pepepe wo benya adwumaye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for mumaye boy apomudin hyehye ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o akokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao enti wa hu se emema ba wo yere omo ba no ho ofampana mahu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no donyame ne sala me ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na menya na medwene nsam bebre ho nka me kunipa ewei awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto gane abra be ma no nti ukoto be ma no koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no no e na odi ntoma sa fom ho dwaye ne dem ho dan no se da ketua bi e na be ma na amenangi ne ho adwale ne ho dem ho e pepa ne ho e de bounce up and o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko he nkara me ko duru nkara na abonte me ko duru yana na veranda no gate no o matum anloko e na me pia na me wura ho e na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo e ne bounce up and ndike do ye day ena me nya botre gina ho no na minti ase me nim dia chese me hu dia me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne boss pant ne bibia ne ke o sire nku a mattress no so ne ne ma nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so se nkan so ne peti na nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ese na me hwe na me sa de to afide mi so to ki se dem ho sum ka horo na mi afide na mi hwe dem ho na mi hwe na be man datam na be man so sore e kin hono na mi bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de ba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo e no be adwuma ana I se oba be jale na mi se wa be jale ntu be jale no abonten ho jale ni ho e na dem ha so jale bia ni ha e na dem ha e na o gina managi pan num ni problem ina ye ma onya kwenya oba wa bonten oba me bola even ekropon ye betina area ba ko ayete ofa ma me ensa mi donyame oba mo fa echire we na otu ho san no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpe na asem tro na ocha me ntro
Obi onti muntimi nkyerɛ me mpɛ me odiaye me girlfriend. Men worry biem. What do you? Baby I open the fa comedy. What this kan nyina wi? Me the plot sika sasika nyina wadi nyina wi. Amedi. Wala de. Me ko mba bia ni sase so we onu adwane na wafa dwane onu ade akyi na wasa ko hwegu. We ondi dwane ade akyi so. Ondi so plus. You ready? Chese onu adwane na ade akyi na wakɔ hwe na wano foforo. Obeba ye nsem odijan ni sister se me nya oba ye wale me. Malam no ye ayefro no se me di sika no ya prema nsem. Papa we no to one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye nye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale kina na se we ya ka busuafo no omo nye nipa omo hwe nipa omo ndwe omo ndwe nipa no kai wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu oto ho a obukwa no edru ewu ase papa ya o kasa na ni samenya papa no hwe ne a o tu se menya enye wo de wo be kan na busuafo no samenya omo abe kire be se ja o yere no ye wo na wo me bro jina ma ya ye from Thursday me bra na okọ school tanoso me ne ko campus me bra no so le kaka me chen sister be ma wanya 40 years a won wale o problem uswa enware no de bia me kan sem we me bra no hu an o hu de wo wo unim do kamen nya ne hwe hama no fa nipa na opata esi jaje bakunya we nya ogina mfimfini nipa ne so otwene ho na no sete ade mi aso obeto de ne de damagimani ko minim do timi ye obeso se me life wo wi asikrampo chese be oba bia ampemi o se me krampo na afono me se oje menene ntamu no twe na obi tene ba bi na se oba bi be wa amede a na obedamagime obedi medam samum no peso yeme peso pomani baako minim do otimi ye nti oye sa anu a wanti manto na mhu se ko to abomi be fo wasunte ma damage mi sisi ye na me ye na me so insana me chi hama nti no peso be jem ti me ye hama no se jem na hama no ano no fa ne nan enim ni kotodwe enim on se me ye ni sei jem na fa ni kotodwe hu ya ne se opeja nei ni skating sei na ne ha no awotre me kura me yam hye me se ama waya am wo plan waya am me plow because me plan say that se ayon se me de hye no on de ntronko a wode anadu bi me dala sakọ eduma Asem Beba Dabi no 102.9 FM bi bi ku no so a to so ko ana me ya to so Asem Beba on kana kura wate Asem Beba Dabi ya na me to me ko na me desra OTEG 102.9 wa to so ku nim na de enti no odwonso gu hunkum na wo ye dan na hu se dwonso de wonku nim na to so abrante to so ku kuma ti wada ma hu ya hu se to so enti wo hua na wo hu ye me ya me de fa na nim o me de fa na nim wasra wo yere dwonso osre yaw me de fa na nim that don't stand what your friend cool ile
me ayeye enka wudin enawia yi odoma nkoma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema wudin kronkron no adofo ne adehye awia yi yebema yenho yahyiehia yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie sabre premo ato apahu simaduanan baako ene eye yawada asedan karuade nyankropon so ode ne yawo yi nso asan dom yen bosumi du baako yi ne da etosonson emfimpinu ne aduonu nan mu ene eda so yi ena wiai yasane ahia bio na botaye no ne se yede adesua ne ade kire dwumadie no ena eba abesom dwumadie ayedie da bia yeka yede kire yanuanom yede kire yadofo yede kire woni a etie yense yede dwumadie esua de ebrekro na amuo no yede dwumadie ekire yenho nso ade na dwumadie ayedie wadama ye live ewo Facebook ena YouTube ne so se wo hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM on Facebook ne so a awia dwumadi ayedie edemu live na de obeye nie share se oba Facebook ne so a share ma wani anum nya dwumadi bintie share ma onya binso hwehwe ebrekro na mu no comment bi a wo no wo de betumu amaye se wo de tumu a eba ye beje na yebekan no kama nso ewa afidie yi so am obi biara nso ate won kan se dwumadi ayedie yi onso oka ye hu bi ba bia wo di free a wo de ba ya na de aka ho ene Be Love Radio for Spain awia mu a monitor show no all the way from Spain yankopon hyiamo yedamu nyina nso ase se awia mu tie ye ewo ho afei mu a mu tie show no ewo United Kingdom mu wo ba GN Radio so a ye wo so Patmak Radio so Abawa Radio Amansign FM Brainy Radio ena Sahara Radio ena wiemu amutie ye woso no nyina no ye chiachia mu nyina da mo nso mase se mo afidie no mo de ato Tek FM na mutie ye afa ye wo Kings Radio ena afa ni TV eno nso wo Paris France Buchmani mu ye wo Dachi Hima Radio eno de ye wo Denmark ye wo Rakus FM eno nso wo Belgium ene ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America Buchmani mu Sahara FM enso ewo UK mani mu a ena wie wonum nyina di achi tie yen onum nyina di achi enso ehweye medi de Krobea nana Yaw Asante awie adofo yahia oba de achi ame awie yahia ya eja akra umpom te say nyankopon adome ho ye pa akra na onso so nyankopon na dawroma menso me ho odin ena wie yahia se ye ba besom sa na soma ayesom no yese ye disua de ya san de akire ye ho very good enuanom yenu bi ena ete kwaye bi na eye onomo maame onomo papa ena yawo emema mienu ka ho odoma nkoma nyankopon ene maame ne papa no ekasa ano ne ano enti se papa no hia bibi na okogina baabi a onomo ne na ne nyankopon kasa ene ye no waka ejo nyame ade achi o enei akade me ne me yere ne me maye bedie na ni obehwa osemonton fa ha ombekọ no de sefata wonom no onom nsaka enti saade yi nkakra no opanyini ne ne yere ene ne ma enso de te kwaye ne mu na dakope papa ne kogina ho oni nyankopon kwa akodi nkita ho okọ ya no panoa na adwo nyankopon ka kire ne se baabi aduru no de mo ba asase so a mo ba beye ye no mo bra so enti me de mo beko sabre ya meka sei owo bafo kra be wura mu fie ho ya obefa wo ne wo yere akọ ene ya opanyini bu nkotodwe osre adwo nyankopon se na na nyankopon wadaro maboa me na me mei afei na wonum asisu a wo fefe se ye koja wonum sese ye ya asem wasi enkwada no bebre
Adwo Nyankopɔn hwe ne din no se daabi me na menim die ntia owo bɔfo fa papa ne ne yere kɔe enti aka ema mema imienu ɛwɔ kwaye ni mu ɛne anya asam ketwa wɔnom na afa kwaye abɔ wɔmbo ɛkwan bɛ no wɔnom so bɛfa so a wɔnom bedidie ɔnom kogina hɔ panyina owom Adwo Nyankopɔn ne papa ne wo kasa o na wo kyerɛ ne kwan sɛne na wo yɛ ma yɛ papa ne yɛ maame no a sese yɛduru yɛn so yɛ so enti wada amaboa yɛn so Adwo Nyankopɔn hwɛ krakye ne din ɛno ɔse modie mo mati so so madua rɔbafuo ma mo obi abɛyɛ ne kama ɛwɔ ha na nipa no me ma ne yɛ esiesie de tomo ntibra na mo papa ka se wo na hwan no ɔde mu gya no na ne wura fi sɛ mea na me ma na aduane di na me wɔ hɔ enti monkɔ ɛnum na mbɛkɔ akɔyɛ adwuma monkɔ twa rɔba no montwa ne nsuo no momfa nkɔdwa so na monkɔtɔn enti da bia krakye ni nua na ne wɔn mu akɔtwa rɔba nsuo asɔne adekye a wɔn mu di kodwom kakra wɔn benya wɔn mu di adidwa na wɔn di abafie saa na wɔn ya na dakuru bi ɛna nua panyini a owo mu no ɔkɔ akɔdware ɛwɔ nsuo bi mu wato ne ho atum ɔtɔ ne ho tum mu no ohunu sɛ nsuo no aseɛ na waduro no yɛsa wɔ nsuo na sibio ɛsa wɔ hɔ na we di ade na ehu ɛna opi abɔnten ɛna ɔbɛfa aboɔ afei ɔsan kɔ hɔ bio no ɔkɔgya to hɔ ɔgya to hɔ no na akɔtɔ no ɔyɛ n'adwene sɛ ne ɔbɛkɔ hɔ ɔkɔɔyɛ a nsuo na se a yɛsan wɔ na se wɔ hɔ no ɛhɔ ayɛ pradadadada ɛna yɛtu amena bi wɔ hɔ ɔnkɔhwɛ a rɔba nsuo a ɔnom twa ɛde kɔdwom ɛne yɛ rɔba nso ho adwuma deɛ ɛya wɔnom kɔtwa sɛ yɛ abrɛ ne wom saa nsuo yi a wode kɔdwa so a wobɛnya sika bebree no saa nsuo no bi ɛna yabobɔ no kakran sɛ ne yɛwotwa rɔba ɛteɛ no ɛne gugu saa amena ne mu na wedeɛ krakye ne so mu ɔdane ne hwɛe wedeɛ yɛ rɔba ne bia ɛne yɛte saa deɛ a me Adwo Nyankopɔn afuo no a wɔde maa yɛn no mensi mu bio enti ne nsekan a wɔde kɔyɛ adwuma no nyinaa no wɔde akɔsɛn baabi ɛna ɔtam adeɛ no baako na wɔde kɔ odwom so wɔkɔhwɛ sɛ yɛ adeɛ no bi a ɔde kɔm sɛ ɛyɛ bia na wei deɛ asɛ ɛda soronko ɛyɛ unique emu ni nso edu sen deɛ yɛ a mode ba no na ɔsi ye wei deɛ madidi enti krakye ni nua ne kɔ afuo ni mu a onko bi omre ensu sika ade opesuo die de opesuo nom ena enigye pa wo kwaye ni mu de anya asam ketua o wo chele pape so ankasa enti wo ya na akoton nsuo nim na akoyiyi na akoton eya na akotom na akoyiyi na akoton se nei okoyi bia de ya bobo obone nkakra be se wo ha ade be chi obeba no na san be sha na amu krakye ni musa ne hu ba bia frɛ na we na dako ni nua na ye ne nwanwa se roba afuo mu a mekɔ a menko na mekɔ bra kakra me menya no menhye de nyeska kɛseɛ enso wo omma afuo mu bi ihunu sɛ wo kɔtɔn roba ade ni bi nso odwom wo ba wo sika wunya de ba no emu odu ntia ne yete saa de a medi untetentete eno osɔre anodwo baako ni nua no odi ne ntetentete nkakra fo obi hu ani sɛ ni nua na kodu nsuo ne ho wa rona taade soro wa tom twon otom no da ho hwe no afa nu apie no de bia begu ho no atom no apie no de bia begu do se de wo ye nie na ho no de na wo ho ena ni nuane nso ye na dwen se ene ni nuane kwa a obetom bi afa obo wa tom otom no wa wuram wa kohunu nsuo na ase na esan wo ho no ene ono nso kosisa bi ko odwa so ono nso akonya sika obaayɛ ono nso adidwa enuane ɛdɔ ne kɔn ensa wo benom enti obaay na ne nuane hu sɛ akoa wadi mi ntetentete ene dane ndokwa se wudidi a ma wunua eni dibi se wodoma nkoma kyawade a abusuam mpotemo efie dabia wodi dua onipa bi so enam se nipa ne so ema abusua no hyerɛn
afa mu nti adane ntokwa o anuanom mienu ne ntem sika ye moja enti oye na dwen se ene obebobọ ntaabo obesini dua na waye ne tese owo kakraka na wakojato ensuo no de akotabuo bi achi ne nua ne behu obeka se eye owo onsi obio ene ode ade ko hye ho ne nua ne ko hu ye no ne nua panyin ni tababi show na ketwa ntimirika wa pie kon wonu dwane no se kai afa akwa no onsia biam da bro nim se ye wo pa enya wo eye ntaabo dua ena masene ne saa no ono ankasa nso atom okwa akoyi afa wo wura ase no no ohunu se edua no a wosene ye ne tese wo no nani abie hwe no no se ade we die eye ahunahuna enya no kre afa wo ben no ohunu se ade na keka ne ho edua no a osene ye no adane wo wampa ede agu ne so krachi dimrika kekeke no pie ye no konkonkon so agudie ejapade kro na ewonsuo nase a onmo fa no nimia ni ko hui ko fa bi abro ni bayie nti osene ade ni ko tu mu no adane wo ebo ho ban amu bi anko bio sesei onum ja roba no a adwo nyankopon de ma wo mo no enu na wu ena de omu konya ayi entokwa asie ye de wo akwa akoto ho enti krache no onum mienu ekom na hwe wo onum wo kwaye ni ma dako enu onum wuyi na nonna ne papa saman ko adwo nyankopon anim wakobusa de se adenti na adwo nyankopon uhunu za de we nyina na wanka bibia na wanye bibia mfa wo se hwe entabo wo na wo ba ne sene kotu nsuo ni mo no eye mea na me ma nkwa ba mu kire se ni nua no akohunu wankobo ni nua na mane ono nso akowura mu bi se wo befa na wo bedie eno de sebe obehuna no o mane nko ho enti ya ne etesa de mu wo no mu nyina afuo na amede ma wo no no mahu se wanya foforo na wato dada atwene dia enu nsungu enti uma no o ma beka ho asem wo ya makan mane nto wa wadwenem ma wadwene ni nsane ensi sa asem wo mu na enane wo wa utrim obo enane wo nsu utrim bi awie mame me da se ya je ya tiefo nyina titiro mo ma biebie mo bi dise ke adu ke wono nkwada ni nyina ya ma moniti akra wasama wakan emu odu ba bia me fa eye anuafo no emienu titiro paninu a ono ko hu sa asade no a ode ye ono nko ane de na ne nua ko hu ye na ompese ono onua no edibie no na afei enam so ni nyina bebo wo mo no eho na mehwe Krobea Asante kotokose se udidi a ma unsu nua nso ne bi efiri se Krobea Asante kotokose se wonko akwaje enkwa adura woka amanfo so efiri se ekoba ne se wonko wokwaje enkwa aduru na se wo mu nyina wu a se wo so beka wo wokwaje enkwa aduru se wo mu obi so gibie na se wo obi si a mu nyina enipa ni bi aka ho atenase abra owura yi ko hunu ye no na aka unua nso ko hu ye nka ya asempa mumu maame ne papa wu agya mo aka mu mienu nko awakwa ye mu nyame aboa makwa ko hunu ba bia mo bedidi a o si da bi ade ne nyo na adua ye enyo na odo ye wa mre ho se wo na odua ye na obre ye na unua ne ko fa bikara bika se me ko wa me yanko me bre ye ne wa me ya mre na se me nko amakọ bre dia e na wo ba bedibi we die ye nyina de fode nyankopon na adua na ade wonsuo ya se ena wako hunu ena mesuma ko hunu ena ye nyina ye didi ho enti ye den ena okase mo ho adwembone a eba panini tirim se ma mensini dua nkoto na enye se wowo ne huna awura no krache no sebe ya wono nso so enko hobio no na wasenya nkopon masa wowo kro no a edane na ehuna panini so enso so sa na ewiase tie se wo se o ma ayonku ntwa nkwa wonsusu untwa enuru da enti wiase obi a wodwene wono nko ayie die ho no de to no ano no obi a woya abro ewo ni nua ho no se ya ne tie obi o ya dufuru pe no se ya na etie enti ewiase wo ho a manya dufuru pe udidi a ma nua nso enibi
na nyankopɔn kro no a wɔhwɛ wɔ no wɔno kro no a na ɛsan hwɛ baako no ade na ade nyankopɔn hwɛ wɔ na ade nyankopɔn kɔhwɛ baako foforo de a osi da bi o ma nyankopɔn kɔhwɛ wɔ no ɔmo ɔmmoa no nko a na wɔmmoa wɔ nti sɛ ɔhwehwɛ wɔ nko a woyɛ di a sɛdeɛ tu wei no saa ɛna nso ɛbɛto wɔ meda se ɛnɛyi wa wutie me onso ɛne nam wutrim onso wahunu baabi a ɔde fa ɛnɛ boite George ɔse nana yɛ Krobea Asante ɛnɛ wia yi maba YouTube ne so ɛnɛ me monitor show no ɛwɔ ha na nyankopɔn mo ayɛn ɛwɔ yakwan so adanse bona Oscar ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛyɛ another beautiful Thursday yɛ da Awurade nyankopɔn ase so ɔde yɛn kwa afem yɛn na akwanhyia deɛ edi nipa nya paa o nyankopɔn yɛ mmɔbɔ mate George Asedu and was a good morning nana yaw and then we means me or United States of America bruchman ni mu and then means me show new team moduma sono ya mo bo edema modagana no nyankopɔn hyira mo yɛda se Regina and was ya cry ya Krobea Asante means me wo Iraq and na menso me hwɛ nyankopɔn hyira wate William Osei and was not connection for nie nana Krobea what a lesson wasem we ya wakan is indeed very educative nyankopɔn hyira na onto yenkwanem kwa kuchei grandpa amakom na wie wono nso abewuram wasena na ya Krobea Asante me nso ma join show no wa ha bekwe kwame ene wose Krobea jatei mi wogidie so no abedwafo mo ho ye won pa na na wie kentampo aha na me wa me nso me hwe ofri ye daase awia Richard ene wose akra ya Krobea Asante ahensan magic mirror ene yenso yabade mu ha ye hwew ye da won so ase Priska ejapoma ene wose akra Krobea no ukri mechiachia mo ene Priska City Fashion and Training Center Ekropo Pant Estate Junction nana yenso yabade mu na da bia no ye kai wo mpaibom sire nyankopon se ne humobro entomoso wode moje adasankwa into one tonko so anso mamu ahoden o say Mark Kapo ono so wadujama Ras filling station and o say akra Krobea na wiai yenso ye wo filling station ha ye biem na adesua ne ade kire no yenso ye ba besua bi ogoro mensanie o se na ya Krobea Asante ye mo awoda pa ene ye yawada odi eduru yawada de a onfa birthday ni agro mate nyankopon hyira Jonansa ene o say akra Krobea so ansefo nso nie ye bom abaso ene mo adwuma pa ene mo adwuma den okay ye da won so ase oba de achia me ensem bi wo hɔ a esese ye ma ye tiefo ete de asie ayo enna kakra nie asem bi eba ye nim efri Kumase ha kwabre is Kenya asia brem ya papa bi ofri sahwi akontomra enna esrem no mu firi pa na ninua ema ono no a owo Kumase ha no sa bre wo se no mo wokonongo se wo pa asase en wo ko Kenya asia brem en wo koto asase ede ma ninua akontomra enti ono mo ahye nisie kura ase ya ninua no diska besi ono ane so ya nkakra wo makwaduru baabi ena ba mo yade bebo ninua nam se ba mo yade ninua ne ba mo wonti wa befa ninua ne ko na nansan ade ni mu ayeden ama ninua na wafrim ne ma enti wo mo ya adwen se ene mo papa wa ajapade wa brem yenkoton ne yemfa mo amusuku amoko omukọ koduru ha asase a yesi dan woso no yesi afro obi wosofo wa hwenyame ani akoton asase a edan si so ede ama krach bia ono nso ahye na bra boase asemi ba yanim ye frɛ wosofo ono kura de se wadwane afri abrem ema owura no a ono na okosi okoto saasase no ye frɛ wono nso meka sei wakwa kohyehye edan no bi atoa dada ne so abobom atwitwa mu di pillars yasisi je se wagye free omonsam ena abusua no ede wono mo asem no ebeda ye asem no
akosi say Jataba 1 minute update here na chat for no cre Abdul Kamet Karim ana ode asem ne baaye na ni nua na wo free mu na wawo nkwala edunum no ye frɛ no Sakwa Combat de tie say ni nyina ni na abra asem ne beduru ye nim no ye de asem ne ba fidie so yetu ho anamo ye ne papa no enyina ye se ye twɛn sɔfo no na yetumi ani wo mahu ye ko hu abusua panyine na ani abusua panyine ne kasa ye no ono kyerɛ sɛ kyesɛ ne wo fa ase na ba na ono no bɛfrɛ ne wo fa ase agyeman no na wo matumi aba nanka omo aba asiesie na asumdwe aba ye wura mu ko ho ye koduru ye ne ye busabisa mu ema ono mo gitum sɛ asase ne de eye combat modia omo beto ye 1997 eno mbe ye so adwuma nti omo mo ho kra ne ba beto wo no mo so eno mo si dan ni dru silent no na omo ma ho bi mo be hu anse obi foforo aba ho eno mo frɛ ne bɔ na mane a no mnim sɛ ono ana ebe sa be ye so adwuma omo frɛ ne bɔ na mane obi hu sɛ enya ono mo de a na obi foforo na aba beton aya ye ekromo ho no mo kunti hene ɛwɔ faase a ye frɛ ne sofo ansa na dan ne be kɔ so no omo de blocks ni twa e de ma sofo no eni ni nua ba ko ne bi twae nti oya ho adwuma no munim sɛ ɔma na ho sa de adwuma na hyɛ ne nsa yakobu sɛ mu no na kyerɛ sɛ ɔno moma tɔn de ama abrante bi efrɛ no Mohammed Mohammed no ɛkɔ saa combat mu hɔ kɔ ka kyerɛ ɔmo sɛ efie no ɔno mo pɛ sɛ ɔmo tɔ na saa sika a ɔmo pɛ sɛ ɔmo tɔ no ɔmo bɔ 101,000 ɛna de ma ɔno mo sɛ ɛyɛ 1.1 billion ɔmo pɛ ɔno no fa no 111,000 which is adia omo pe 1 billion no ono akutua okuta 11,000 ene de koye ngam sin yesa sika ne ye pe o ye pe 1.1 billion 1 billion good eno na chi no mko so ono na ye so adwuma wa fa achira akoto afri di pa foforo ho okay tidia na asi sofo ageman ye frɛ na wa ma no nana omo sa akọ so koye adwuma biem nti ye ma posifo bam okay ye ko fa anti roberts every central ye na omo ko chi wono mo ye ho adwuma ni bi ema omo de omo kogun mu ne die sofo agema baaye okay sofo agema baaye no omo buza ne se dan na wo si no wo won krata na o se ani enkrata no wo ho no mo so onko famra wo ntumi am provide ana abusuafo na aye omo de an combat ni provide ana omo ka kire omo se omo hwe yi no omo ansi asase ne so bi ba bi omo asi aduru moso awie omo twetwa mu de plan ne ade bebre ahyehyem kama ana omo tunsuo ewo hon man ese omo beto wo no makotena mu anu no ena omo ka kire se omo hold on e ka sei na omo abo ho omo fa nto aposifo nanim na aposifo no mu ama efiewrafo no entua emfama wo o ka so okosesen de aba oba ye no so wabo ka 1.6 billion de ye wi aton ma no no wi aton de ma no no se de wa be ye wo ho no eye 1.6 billion ana odi abehim sisi a ho ana mo se de bi no pay value test no ko value ye na akoye 665,000 na nya 1.6 billion na o pe no 6 billion na 50 million na beka ho 6 million no 6 billion 600 million no na 50 million abeka ho na 1 billion de ya to akuni ba bi kura okay enti abusuane gitum se no kre omo hu sense san ya abam watu nsuo no so wo ho no mo a eye adwuma wo ho masie adulent adrumo so no krese ombetua se sika ne dia omogitum se ba bia aduru no ombetua se sika ne dia ma abrante no ageman no japosifo ne hye ne se onni ho kwan se otu ne na yesi asase ne so okay ti omo di mu 30,000 Ghana cedis ele be to ho no mo omo kan ya no ko fa 30,000 buy 30,000 buy no mo share 1 week say omo de 1 week no omo de 35 no ka akoso so no omo de akwa akoji enti wo makotua ade ato aposifo no ho no mo se abrante ne magi ne sika onhwe yi na wansi ho biem enti nyame aya adom edan no aba be ka abusuafo ne nsa medase okay medase mo adofo de okay bibia ni ho twero bibi fa ho ansa na mahu asem wei baabia akudru na enawie yi jataba enso abom na ode akyere yei no sene ekọ
ene de eba de ebesi bia no ye bebo de akemu ye de akyeremo ababawa awia yi akwaba kasaha why wano men na bie wano ye fro say pacho mi di ye adwubi adwubi kete hey na de o ho soso adwubi fo ya na nka mo susa o minimum adwubi bi menin de ko school menin ko ya adwuma kakra nso kra wo se hwie oso friend no adwubi kete on de ne hu susa pa adwubi fo nko mo susa na de ye de na ho soso yi anadi oye adwubi different we adwubi kete different wine on ne wa ha u free ne ba ha me ba cho mi krom de mi free dra na me do mutie Sofia Saman adi adwuma na awia yi adwubi ede wa ba yedim ayi asem benia pa cho yo me damase pa cho asem yedim aba mo anim awia ni se me wa dra be ma bi se me pe e fe ne kwa me selasi o wadra na me wadra e ma meti ase ma no ti me ne so na nyinsen baaye ti me nyim no me nya akwanya ne o ma me di nkomo na o ma me ne wakofo dua Eastern region e na o ka ma me ne ka che me se o me wo me ma mienu nti o bon pa ese nyinsen na me nyim no me wo ba ma no na akra ne nya mfie mienu a obete no why ma me na e ka sei pa cho be ma no kwa me selesi ma me Kwame Salesi ma. Ne ma me ne da bla hene wa. Abna hene wa. E na e ka sa akyerewo. To aso. Wa wo mema mienu. Se me nya oba ma na nke be ne de. Akura ne nya mfie mienu obete no. No ne natena. Ya mi anim ne me kwa wo sonso na na fom. Ya me che me oba ne bi. Me ye yom operation mu kura yitu me sim mienu. Mani ti am bisa doctor no ka che me se kamiwu. Eka miwu ntina otu mesen o oxygen fa ho ena maame operation na ye wo awo operation mu no ye tuo se mienu ade a ye twa wayi oba no ye twa kura wie de ma beto word no se ewo si mi so nti me katrema no me sisi so tina onye ba bi fa oxygen fa this ye tu se to no force ye tuo se no by force ni nyina ma anti because ni mawu e wa wo ni mu no ma wo ye mo patient kra awie a o de ma beto word ti me hu he ti me ni ti ye na ye tu me se a mo ja wo me ho na me bisa me na se na de na mo aye mi a o nta mi tu no force no na se o me hu se o senso atu o me pa cho mesi ye na akasie mienu na ewa ni mu no e wa na ma ye tu ti mesi okay to aso edidi mo ana akola no free adwura ho no te se pedoti na me ti ase sa me bo me busu afo amane na papa se na me mra na ye me hwehwe ti nya me ani nkwani ma se na ye se nka me ntwam mla kofo dua sa time na akola na di sei sa time no wo 7 months abosome nso na menti mako aba te no waja isu no na ma se me ka kire se ohia papa entina o susu na de entina mo ntena ho kakra nti ya tete wa kasa nya mo me beba no na kwa am se flame se wo ya nya adwuma case bi wo adwuma nti ya me nka ne mpaibom na mbisa anse na efa de ho na me se kwa me fa so me bompa yen o se me de me se ka me mpaibom wo adwuma na me se yo nti de me gusu ha na me de ba ne nche ho kumase ha no nti afi ya shede mo a ya sho ne singing room flat ni bi enti ya chwa no bi obo agwa o se twen na me kohwe ni pakola ansa no kohwe ansa no abie na de na ekoso no ozo won kan kire na me se de bi no o se na wunua no wo ye no o se akola ni so o ma me en sha ase na obese sanwi arenti mi ma ni nya be afi ansa ti nya mi ani me kra me ba afi ani etim o spreadot on sister ya ye fie wra me chi ana wie sister ni ye nipa na store 9 na egu fie nanim o se ama me bo obi ti ofie mani hu no so nsa no efe woni sika kwa be fast order ne ba ko yemu adwuma na de wo ma otwetwa kakra ma me bo be ma ya mani o se won pene e ma me nya adwuma ne wa ha me on ti ase wa ka chem se ma me nya adwuma na me be ye ale nsa me bu na asem so na me so me de say no wakanti na o be ma me bo na me so ma me nye na e ho ne te ko dai fe ya titi wa ma se efi ko fodua na oba ha na wadi dwa kakra be
cause ye na di na ho kyerɛ aba wa mo mama ne say na asem pempen so ba enti tama me kwate ya mbe bisa no nam na kwa me bibi say wo na wonka na usika wo bank wakɔ sɛ okoyi ene kɔne kokɔhwɛ na wan ha na bi de nsa ato so wo say wo so mama dwene mu timini nyina na ekɔye na omode omonsa ato ne nsika so wo bank wo de card ne ekɔye wa ma no fani ado mu say na broni na ye de nsa ato ne private car wo je ne over no de trot wo je broni je ne manyina enti ahoche betoye so timasin na ya na edidwa oba se no besra na odidwa akra bense ba time na ya akra enti da ko bi me wona be ma ne flame say oni mi din komo sreme ma me bu mfu na am so ye nim komo na o say ahoche abo be say odi nti dom ko pa adwuma ye na me so me nkɔ adwura na me nkɔ ye eti adwuma ne hon de omu ni me esi kumasi ha no enti na o so ma me nya adwuma ha na so fa ne tinum onya bi a kwa ma me bi na me say me tia me complain say ekwamode me na bi wo ho na ma me bi nti se na ahokyera ba de nti na wo pese me mfiri wo nkyɛn enko nti me nkɔ to ma me ba na o ka kyerɛ ma me se wa bɔ ma ne me se me nkɔ na ma me ne frɛ me wo dem no ni mi di nkomo se wo say na ne ba na ka na me nti ase na me nkɔ na ne ba ne fa ne tindom kɔ pa adwuma nye na wonya bi ma ne me ne akola na akola ne sha nti mi sun na me se me nkɔ nti mi sun na ma me bi wo ye da ne chi se otin ti ya kyerɛ ma me ne to nsa frɛ me se me ba me ti asɛm na kɔmɔ na mu di nyina nti nka be ya tie do mo kan ne kɔ na kɔ wunchi kɔ ye adwuma because e ho de ukuro mo ni mo se te bia benya adwuma ni bia ya atwitwa ho se be ma ne nya sika kora ma ne wa benya bia hwɛ akola na me da ma me na ase na me ti ase timba me ka kyerɛ me kun se mate me kɔ na mo ja me kwan na me kɔ ti me kɔ ye no me wo hwa na akora ne anya 2 years na kasa nya mo me kɔ ye ne se me frɛ be ma na obefa ade se be frɛ o ma me ne phone so na ma me ne conference call asa manya na kasa wa wo frɛ ukru ni straight onfa da enti sɛ wo ne no bɛkasa a kyɛ sɛ wa yɛ dɛ bisa me frɛ mas ne phone so makasa ma me frɛ Celestia onfa o se gina so na wa frɛ ne ba na na conference call asa na manya na kasa saa na mo de enti mi hu sɛ be ma na wompa mi bi mbato ntimi enka na mi de ma adwi mu de na mi nim de ekoso ntimi tete wa akwanya 2 years na mase ba na flame se wo ba beslai e wo adwura na ba ye ti kasa nya mu so me koye na mase mo ma na mi mpire nu ba ko omo de ma obi na be yere ai na me ka kire omo na omo de ba ko sa mo sa ma na mi bi mo ma na mi mpire nu ko duru adwura nti me wo na ba ye to di mi din ko mo no se me ka kire o se ma wo mema mienu nti se na me ya do na oba metino nti ma ba se me ba betino wase na eka sei achan abna hene wa waba se o bete o ba obete me ba no na me se o so ba besra na fe de na so ba bete aklai e de na ko no se me ni kan mla wonyem no se me ma me ma yemienu na me nya me che me ma mienu ma nya oba enti se o na e oba mete no na ma hwem e na me se me so me ne me ho na wo fo wa ntini e nko ntimi ne ko me papa ho ana me ko bon papa ma ne se na ma se ka ntina me papa mfa ni tinye me so kwa na me mpene so because no so 2 years there no so but ma me na me don ono so fa me se ne ba beginning ne there na me hu so opem asem na me nim se boni bi eta akire ntimi ne papa nyina ti ase na papa se ne me fa ne ma na se ono so ne moja ne bi onye ne boni na emum e na ma o ma na ntientia e wo ho na me ne no me papa ti ase me na so me na ba so ti ase na ye de ne ma no ntimi ne nyina na ne ko akwala ba ya 2 years no o de ne ma mate ase de na ma no okay ntimi ne nyina na ko di na kakra o kofodua Eastern region na me ja no ho me nya be 2 weeks na me ja no na me bae be se ko ye madwuma nti afi bia na me ko ho mprensa we wo ha mpirenu saa nti akra ne nya 7 years no na me se me afre na me be se akra ne ba me nchen na obedi akwama na ya makwan me ka che ansa na maame no ene ne ba ne ti ase ene kwa nka ya yentokwa ena me de force na mkofa na me de ne be adwura nti ye be ka na ansa me bi school na me de sa de ne be se koy nti nyamia ni ne ho na me fi akula na mpese me de akula ne ba me sire omo namba omo mpene
bana me feel say bia kwan no wa different dwira besia ko eastern region ko fodua na kwan wa ntina bia omonte ase nyame adom be ma na ko fa akra ne ba ne nche wa ha bla na akra ne wo class 6 obekọ form 1 o de ba kumase ha ba kumase ya one me so wo ye no ba afofro so wo ye 2 years ne da yentem nti abaya no so ma me ne te ne ka ho so mu bienu nyina na okofa o mo ba ne nchen salasi no aware ndo kofa o mo ba ne nchen na kwa ofa so o ware ye ni wa nyame mi wo ho na mi ti se baba kwa mi ni wale fie ho aya ama flame se wo yi na ye dwada na mi se mi wo hospital mi so na mi yare nsa mo hospital no se ma me kan che opreku na ukun wale na mi so wo wale se o hwi mu so o kopa adwuma ye na wo be frɛ na che so wa frɛ sini ma me so na wa ye conference amwatumi akasa na ya ba bete oba no at the age of 2 yes enu obi frɛ wa ka kyerɛ wo sɛ be ma na wale me nda di animu ebe na ye dwada no frɛ me na mi ana so no obi awo na wo mpɛ no kala amamle o kwa wetimi no abusu afa ba abetu mi na ma ko ba bi enye ntokwa sechinchi awale me na wo ni mi nyaye na akwa wale obi fufuru ye ne sen enti nyame ani me so me fa ba ma na me papa mpene so kan a entie na nyin se ne ko ba enti mi hu se me ko ba papa ma ne se na matie ti me te ne dwada no e brada wo kura dan se na mitimi akọ me papa anim me ko kan so nyame ani papa ya popu nti no se mate ne sa na te de be free krom ha edwura ahomache first car ne akọ kumase akọ hwese de ye te ye ne no kura te de first car ne bae nyame ani pa na hu ba bi kwa na mo yi wale no but efie ne de ba bia ne yete no ho na ye koyi ti ye ko na ma se mu fi ko fo odua aba te se mo siesie mu ho te se nke delay kakra bi kwa nke enkoto wo mo a mo be pie afifie ho akọ ti nyame ani nyame hu ye bo ago no a mo hu ye no obi anti me bi ampie mu nyina asa aka koyi na me fulam na me enti ma sa na mo tie me ma me nti ase me fa se ma me prekope no nyama se no me fra o ma prekope ana ma se be ma nso ya oziga me fra da na se ade se na mo de adi me nti se sabe mo ba ni na sunwa so amoso mo na sunwa so ana nti bibi se nka se wo nwene hu se akofo obi ba ene na wo a wo se wo mpemi bie mu a mo ye mpanyifo no mo mesu won so fa me obo beba okokoko oba fie bobo okokoko ada nti na bibi se no mo a mo ntimi ni ani mu ma na mo mesu me na won kwa ne ba bi me ne wo ba ntokwa bia ni yentem me mo aso na ye tsena se ti ase na mo se me nkomachi na mo ba ne kopa adwuma anye enti za mo nim de mo ye se mo pia me mama ko na mama mo ba na wale sa na mo tie ene omu nyina mase ba ma me bai papa ni nua ma bushafo nya obi akukura bia bu nkotodwe no e wo yenim na me gina na me hwe wo mo da wo mo ko ware no na wo ko wale na me gina na me hwe wo mo da me sugu aboso se me de na me nyi se ko betimi ayem sa na tie da me ni asem bia ka me jaw manyame me ba ni nti me ka asem bia nkyere omo me do ma nyakopo a o hwe nyina yeso obedi me ne me omo ntama asema man o ka sa kyerɛ o ka sa kyerɛ o bra no o mabu nkotodwe wo ho no ena me si kwa se papa me enko de na pese me hu an ma hu nti ye kɔ no na papa de frɛ me papa se embra me tenase se le bo se afunu ye metenase na me se me ntenase nti won na me ma me ba no se me de ne ba onwal na ware ti be papa na se da bi nya abo se fa bufuo fa akula no enko nya abo tre na me sa de akula no ma wo nti e de tenase ase ka na me se da me enko se de makoma ato ye enko because de be se anya asi ye hwea me so me kan se bi anche na me ba ni nti na e bad ti e ba yo mo ye so me be adwira ho na ma hu awofo na de se mo ne ka bi mo no maka o mo ama na nsa na mo frɛ me pa na mo send the 15 million se ho fa mpata me ya send ya fa phone so de ama no na ma me papa se wonye mfa mpata wo na me ka che papa se scan me mpe me fa nye hwe me mpe nto ma ne ngono diska no ne won papa ho ma anye na me tewa na me ye madwuma nti wo mo a na me nyane maka kra mbabo na na mabese nda kohwe akola no e wo kofo dua sa na we na nyame adom abakumase be me nso wo kumase ya wale ya ne yere te ya na mo ti ado ato ti da ko bi mi wo na frame say o person man kola ne ba kumase ya na kofo dua no
say nyame adom onye ba bia westi to pese man kola ne ba ne eben no na mso edi Asem Beba ba sa akra sam kwa me ben me ben me fa ha na me hwe no me so meti Sofia Sam le kwa ba akoso me ko krom kra metimi afa wa be hwe na sana mako odi akra ne ba ne wa mama ne so de na ba Kumasi ya na me we na me frɛ mas be ma no a che o mo na ma hwe me pa no me frɛ no was salasi din kra na ba Kumasi yo won kan kire na mse minim ho hwe so do maba me so ma pa ne kan ne ma frɛ be ma no na me twan so no a be free ne pem no afrɛ me ti me ton force we empty ani mu ho ne zu ni dia ni me hwe me wo na me phone ase number bi flash me saa na me se ma me frɛ na eye me ba no no se ma mbaba de ya ba Kumasi o na me se he na mote o se yete ado ato wudu abepo junction fa taxi wo so ba ado ato wo tra taxi no ma ka jan se won so wo school junction wo si fi ka ni mu a ye fie na e gate na black aya abronsan ba ye mpenti eno ni abronsan wo ye mpenti e wo fom wo wa fie ho bla wo ba na ye wo ti me ba na ma me directions am nyame anim me di ko pie fie ho na phone no de frefem bi say ho phone no say na auntie kitwa phone ma me e kitwa phone no de afrem na me koy na me da sister na na ja me hwem no me koy ba sa nti me nwura fie me koy no mu gina gate ni kwa na o mo twem me na me tina bon na bla bi ye mo ye tenten glass yi bi wo ho nti na me tina nche na me ni di nkomo ni sister na ne nkola na bia me de ma na me bae no mbati se matimi ehu fie o mutimu no aba ho no gan o de ni phone ni flash my friend no ehu anji nto mo de pamo ni free for say ono na afle me se me aho mo de pamo gan ni free o ya gan na afle me bo ma ne se na ato no ma pamo no se ono na afle me ama akola no na me se nyeshi on de wonko gan coin edidi mo a me ba ho be ha akola no ne ma kwan na me se o ma akola ni mla me nchen bia meka be me se da what here say begin no but here say so yo afa beka be 2 days am ya makwan me flex won fa me ko fi also a ompene e ma me nko say time na so ya be makwan ne de o se mini me do moko ba what me de me ba ne tena ka am free ha kokofo dua mase ne ho e de ne ko ma makwan ne de ne ko na wa we ye na me ye na me ti ha me ka me pa be me chewa pa ompene o ya was yo mate e ka me aduru ho no na afi na adwen wo ba fle ne phone so sa akwa won fa na waka do be ka kula akiro ti didi mi asam ne ha me na me de fe me papa mo Mr. Father ne me pa wo me ni mi kunu na me se de question me tete nya mi anim ni ko me ba be wale nso me de tu anim se me sre no me be wale ma me ba ne mla bi ma me on de adane ya wale kura no anopa na me ma be fan ewie ya me sa mo de na ba na wo se yo mate wate ase ne sa de ya wa kura de ne be ba o ma mi akola bi obi amefa no wa betu card na ba ye wi iPhone na asa ade ne ko na msi yo mi de nye mate ase afa dan dream me friend no wa amfa me ko o mi apa friend wa amfa obi afa na wo mfa wa ma akola na ama na ne tin koda ye enti bi wale wie na msi de bi de be ma ye mi nti ase kasa nye mu so me ne coin ansa na wa ma akola na ba me nchen bronya bi nesa akola 2 years o me fa no okodi wo mo ho no aba me ho mprenu pe se me kasa me kwafa na mana be dia kwa mo nchen na ma frene wo mra me nchen o mprenu pe na aba me ho enti ye kwotena ase ye kwa na oso mu yi mo de mo ne menti o me yetena verandam ne tan ne di enkomo ti ye ka kwesi se akwa na ma se wa hwe ma fe no ma akwa na mra me so me nchen bia won ti ase ma ba me be fa me ba ene mpenifo no se me nya abotanti me ka chemba se onwula de no sa ne ma me enko because ada dem ani abele pa said e besi bia ensi se me fa no so hwe ni biem kura nyame na hwe nipa me ye adwuma kaka akra me so meto aso nti ye na me papa msi ma me fa bufuo mfa akla me nya abote nti na maka me ho a ya ba ye be ka asem no nti ye na me kunu kura ka asem ye nya abote ne mum se no so no chara adwen kire aka na kakra ansa na ya makwan na mo be twere na mo be kuma kwan ansa na ansa na makotwere nti nie anana aka no be makwan no makwan a me ba be fa na mana kodi na kakra me ho na so mo try exams ni wi a na je se da na o days no mo fie try results no na wa ba me ho abetena kakra bedu okura na me nasa ma fa afuru na wa wo na eseja ono so ahu ni nwia ni na ni nwia so ahu no na ye kan se ka si ye
na be ma ebisa wo se wa che so se Matias e pente ya ne de cheche ho ne dana se ne shole koy fi ya mkora ya makwan me ba me ni mi wura ne koy ko akofa akwa koy ya eda ye wura fi ho propra na me sa me empie bi na nya obi ebisa ho so ye flat ntino obi a hye ne flat m ye pie ne hye blood bi o gate na me bisa na se was salasi wo tu be bosumi mienu na otwini efri ha na me na ne se wo tu ti na ote ase ma se wate asem na ye kan na se be ba na se wo ni fi ha na me suin pa me sha se me fle na won fa me fle no na me fle na yire no ne nde nyam nim me fle na wafa me ka me hu da ma fle na yire na waka se won fa me ko me fle kwa na oni wa obehu a ofre me na me na da na mutu na ye ba ya mo anka na se mo kokola mo fle ye nka nche se ye ni fi obiem o na se mo ba kra mo fle me na se no so do nim se ni kunu me ba na papa na bo mama ne na so obi anka hwe ye be si ye wo fi na me fle ni no se ni on di onim ho hwe de se be ma na na be chenti me fle be ma na me se me fle na wo mfa me call nti ni ne nkasa ma me se me fle no na wo mfa no so wa nti be na fle ne kasa ende me fle na che mi nya no na me se na kwa me ade nti na yesa se no trans ne ka asam a woti ase afa be wie na asam no why na basa ade nti na so ba tesa ana o se a o motu we fi no ho se wa anka nkyerem na me se ni se he na motie na me so mi hu ba bia me batie a me fa me wo ba bi da ma fle be me ya fle na fi kro ne me batie mu nim ho e wo kumase ya me nim besi nei me nim ebe de to ne ni se me pana chome se no ne ni kunu nkasa ma me ona ye oba onim bata ye se tie tetem bia na me sense onda ja oda be me nchi one ne nkasa bia no onda watena se ba ne se waka o se wonyina no free me ne ntem ne ba one ma asemu wonyina no free no kwa kra na ya bufuo ama one ne kunu na msuyo mati na za ade ameso mentena se e ma on fasa me se kan nwa na nka se si ya me ni ba bi kula me ba no wo ne mentena se e ka che me se chire no fla me se o se me one me kasa se ena ene eja na akula no ase ye ha no enti me man intrazams ni wie no wie a obema na ba na mti ase man so yo de toss bi no so na ne papa wi no so mo kwa yi okofo odua na mo ba o se me no de akula na ko o mo ba obema na ba na msi onya hwe ti na to won kwamla na msi kwa mo ba me fle wo ba ya wa fle me se me flow no smart o mo kwa yi ne ba na otwe miensa na da maintain nka na me fle wa fa me ko na me de bi mint na ase na me de to me papa me wo fa bi anim se wo fa e bia na de wa felo nti ne nkasa me wo fa ne fle ne ne nkasa kama she da o me hie nyina da no so ye me wo fa ne fle ne fita no pa ko pema nyume wa fa ne ko Asem Beba Dabi wa fa ne ko na me de bi mint na ase mla ho nti mba bada mo na mo aboa me na mo aboa me die ni hia wa nkasa adwobi pacho de hia me ne se akra no mafe no onua ne kura wonim no onua na ma wo no onim no se ono so behu se ne nua ni no nti mo moa me no me de me pesa akra no so ba me so me nchen bi o me ba tan me so me fe me ba no wo ha me fe akra no na akra no so hu se o onua na ne nua so hu se ne nua panyin ni andi se me de abedam okay mate adofodi ade hye ya adwubi ene wo yenim hai na eto de bia ya na ensem bi ha awo emu nsem soso enti se wahwe a empanini ni mpanyini hia se oba anyemo a ye kase ye mpe ho manso twe onim de entia enye bibia o se oba anyemo a ye buse ogina wuo ene nkwanta utumi ma ne fa baabia emma bebre ko awoso sebe kokohia nkwanhia yankopon ma ne mpare me ne matiefu etie minim awura bia oti adwumam kwa abre adwumam ha abaya kama
very nice lady na awurai sebe mesremeka o wa fa afuro na wakọ awo so na wawo afedie abaya yi ntumi nante bio ne nante a won nante nyina nye otumi si yesa won nante a otwene na afom adai yenkonkonkote a yese wawo ama na fa ne nam na menti bi da sakasa we besi nessa abre ya me ne wo kasa yi awura ne namo a otwene nan fom ya awo mu nsem ne bia awo mu nsem kro na se wutie maami kura de a obi a wakwa awo so awaka no doctor so obetwa no wa hu hwi bio nani ba ne ho so te nani a ne sim yenu atu so wa hu nyame nko a enkokoye no enti se obi fa sa ya wei mu na se owo a sebe under no circumstance o de kai no na dwene hunu se sebe o ma se nipa no na ni nye ne ya o hwe empna twen na se kobo kokoko ne kwan a o san fa so ware oba fofora sebe awurai onye adwubi ketefu a minim wo no mu bi nka sa abre no nka be ma no wonware ka wonware adwubi kete edi adwubi kete edi ne eden na nam sa din no obi odi adwubi kete bia no e woni din ni su ni mu eni eden ka ho enka wonware nko be sa ware no nko be tete di machi nkakra aware na se no aba ho abeka se minsumini eye ne yere ne me eba sa anka ye dem guase enti de se de o kan e na ye fa no sa na fa kai ne yaw kra o de ne fam na nka de ohia no fa ne se no na o de compensate no mani hu ne ba. Well, we will listen to the side of the band. Kwame Selassie na yebusa no se adai hwe woni madia ba akwa ya na eya rehosem wo mema binu mo ho obi tumi ni obi nyem oba ni tumi kọ sebe manu sisumuna so awo so na wa mabio yede ne bema oba ni maame anase oba ni nua bi obetete akwada na akura ni sha ase peke ye no hu se apeke 2 years 3 years no de ebia ebi the force ebi de akwaya wono gay wu ye akura 2 years as 3 years wo de force ko fa na ekoka eho asem wo se won ti ase okoma wo se ne lawyer antre wo de ekoko asa ya mamu ndija tane ho agro ya mamu ndija tane ho agro court wono sebe enipa ne gu ho enipa ne gu ho Ghana ni bibini opewe chitiwa ose fam kokot you know before ehu bi we yemu wo sa ne omane ho oso de me kokot o me pa chew wose me mfa ne kokot de anya hwe jama ne nka no afa usika dikwa wasisiu ko bibini for you ebinie well we ye awurana no asem na yatie Jamfi Samuel osi akura mi wo manso bonte so awiai me hwew akwa Cosmos osina na Krobea se wiafo yenso ye wa ahoma ne so ye hwew Imurana Ibrahim osina na 1 thumbs up matemedase amankwa positive osi maami ne hwene kura na ye me fe no awari o kanfu obi ira ye chiu dedua wate ena me was pekumase ena akra Krobea me nso me hwew ye frɛ Samuel Wusu Mustafa Said Bramia busuakruwa ena wose akra ye damo ase mudwumadie no ma yesua de Nyankopɔn tonkoso anu nhyira mo Daniel Kwabena owaskwa ena wose akra Krobea ena wie yenso ye monitor show no enso ewo Facebook no eso
Papa Hydro osina na Krobea ma ha o yejo na ho te say Nyankopon ya dom me nso me ho den Ebenezer baby a odi ya ba bidru na odi ya besie nie. Okay, your question time ye be question awura no e wo nioma bi ho akwara 2 years na wasi to be back akyerɛw just like that now so to me tiase semfie mienu akwada wo ye oba masenye ne nkwa adenti a onyem no me ka kyerɛw se ma wo ma mienu omo nyina ye mema enti so wo oba meba abegi ampani ampa wo nem die pa na siye e ka no ma no de akwada no ma sew no sabre no eho any the genesis of the whole issue and na ye yawada mama mene hepa plus doctor emon komo edika anwie na me mfanse misa na mewo adwubikete na edru yawada seya na eye the fearsome Thursday ye ka hepa plus ye ka pavi ye ka plasmos honsem de kyeremo atiefo a mutie eye no miensa ye woni nsuo ye woni topaye se wunya se nroi na se wononom a ebo general well-being hoban yade atinipadua ni mu obedwane yade ntumi mfra bonten ma unim se yade bebre ne nam mframam se wanhwe yie edo beko enti nonom nura ebebo hoban se kromu a wonam mpotemu a wote nipadomu a wokono onkofa haubi emfa ma wo ho hepa plus doctor abedu enti sa adwempa na hepa plus doctor wo odenam no Yankopon tonkoso amo ho ban wate yese omama ho ahi waduru a wiye abo adasa wo me na no me de aduro ne je oba bi a ne mero shede na ko health facility nkwa se ne yam oye ne ho hwie nye yo so wo osa first aid ya no se bunsu ka ho asemi me man bi wo hwa wankwa hospital no ni sika ka ne ho ahomachi tututu no obebo me punu mu damase sa ni wiasete enti wo wade pa wo ye eboa adasa hepa plus pavi plasmos aduro ne ye papa ena wie wadaroma ka ho asem san fa kire me ne matifo akra nyame hira o onkoso ama ahoden ami emo ho ban na onso dwuma pa wudi fuse enam so nipa dodo na ate hepa plus pavi plasmos ho asem a Ghana ha woni e wa manone woni aka kire afoforo enam program isu nti no omanya nkwa na dodo na so enjoy life good anything nyame mfa inshira emu adin ema oni producers ni team ni nyina amen na hepa plus pavi ena plasmos mesre se sisi de Ghana dia akoye no first aid all angles so bia menani ekohu sure baako eyese u ma well-being na gina yi sure first aid ni de bebreu baako yese o ma hwan yedin ebi se ade baako ya dwen ko so ni chemicals na ewiewia ayen no ena obeda kra mosquito nti obe spray obe homi akomu yeduane a ye die ye spray so wani a enyeyi srade esikire anonode a ye nom ni nyina hate yapomuden so wadwuma uwom suku na wo dan odam ufia wo obi hye ema wo home ekomu nkakra o etine ma etwe ye ho ahia nyina no fa kwan bi so ate ahoden so eno nti na hepa plus pavine plasmos meka ne bribia se fane se wo de onyare wo de onni ma de efre ne yare kra na emomo pese wo nkoso aye din eno nti na wo nom hepa plus pavi ena plasmos aya na bribia manije na Krobea ho sabe enye se mpomponi kooko asisi nanim ana se bia ne yefuna ye kase abroso a sabe o best studio wa waden na oba o no maduro no nyase yare o ho nti dabi o no efise onim sabe oyenipa bebia tumisi at any time we said those times the yenyi no o papa ma wanu maduro nyase bia o yare o dabi eto da kro etumi frawo eya mokosa o yes so ni a rezu na ni kakra woso ebreko onyare nso onyare o ansa na abeko school anopa no etumi ye waduro ka kyo so wo sa ya che enye se yare no wo ho etumi ma wo kwose duro muchia ne so eno obi kura ni muchia o dabi de oni ma ne bena wati ase ukomuka ase ho jade ho
yakwa kama mutia ne so dido si so ko sebinom fabonzia no fabonzia kese no saa ne yeka enye se o yare ana watie si usu wa wofo ne nim se wo ye nipa eti wo be hie nipa oni nipa bedi nkita ho ma ho koso nya den good Hepa plus paviplasmos ya ye aduro ne se ebeboa oni padua no mena yiyi ewuduro ene niema ebre oni padua no ahoden ase no ebetumi yi afiri ho ene ti obi onya binum bia ne di adanse opanyin bi se na nakoma yare no bibia bi pini wo soro wo saase nom hepa plus paviplasmos ene ohun bi obi de ne menses na emakra Hepa plus paviplasmos asan restore ema asase e flow good obi se sebe enkaboni bi bribia no na ewo ahemfie ho ama ensuo ni gugu ne saa na why confused sabe ni kunu bakra na gise ope bibi na ode efifa because enka no enya ade a enya homka Hepa plus paviplasmos o sha asese onunum bi no akra ene odi adanse obi se ne nsa eni titriti obi tu ase aya na etwetwe no obi nkotodwe ebasa na ahodo Hepa plus pavi ena plasmos nana onya binom ye no onu su edi adanse piafo woman ba konse ne boa no tumi ye ne den se de nsuo bi ejina ne bo watwa x-ray ne ma yeso ye nyina ne boa no ayese nsuo ejina ho Hepa plus pavi ena plasmos o sha se ononom no ene saade no so efiri ho enro no ya ne se o de yi wadwen firi yare ne so enwene yade ne ho enwen o yare ne ho yi wani free labs no ehunahuna woni ne scan ne so na sha se onunum bi na ye nhwe mfaso ani padua no ebetumi ayede aboa o ba ko school mu empire ne de wabo watoto nuane ama no waye bibia but oba na o ko school akosua de no ono na sese wo hu se oni ho a eniema watoma ni nyina ayekwa in fact classroom ho kra no ontumi nsi ho eninti first aid ni bi pa ne se obema oba ne Hepa plus baako pavi baako plasmos baako na 24 say 111 ne symbolic o beda bia na onom baako Hepa plus baako pavi baako plasmos baako onum wi anu abɔ ne pae no ada onna oba time wasumajo oba ne so asumajo no because I was surprised say woman baako share ne testimony odi adanse say odayase for niema mienu a edru na yama ne ba ne ba wo JHS2 ne ba wo JHS2 sabe osase bu ne nsa JHS1 ena 4 months ni ne ba no mensesema na obi wo JHS2 a sabe adwendwen we beto ne so a enti ye ka Hepa plus pavine plasmos ho asema eye holistic idea sese busua ni nyina nya binom emfa wadwin ko bo bidro for crowd om kasa we opo kama ya to na dru emfa so e wo so ene nurses kanfo doctor for medicine for driver for obi a wonya bia no bia di adanse o se niema mienu no ba akon ye se 4 months na ne banements sa ema no sisi eba ena afei sebe enkambonia na ewo ne ba ne ho na ensuo bi egugugu ne ba JHS1 no washa say use feminine wash and na me kana no be say no bi o JHS1 use feminine wash tertiary or university enye kerosene no be akra serious who JHS1 because you are exposed to some microorganisms infection de amano and can naturally say akra no immune system no etumi overcome enso aduane odi ti ne so sabe bibia o te kra mpo no ebia obeda ya science spray ho home ti na ho den so nsu a onom eniema etwa ne ho ahia no ema ne nya sa ho den no ba Hepa plus paviplasmos ebowra ni padua ni ma na asesa issue no amanonefo woni ane epa awo ene adanse ne ba na eba last week BBC so Tuesday ya kra BBC me so ababa wa do se nana se say apa o Germany se see e ka say o se ne menses no wadi nkin awo ne tekoi se say ye asa fefro simple afa obi so ensana na egu ne baabi obi cross wo obi si ne ti na na ye ne ya amanone dance no soro na eko me the numbers we ma wa wutie kaise enne ya wada last woman bi share ne testimony na we de ma fa dance edi o se emre bia o kan se enne o ka se na ya wada na me kai akai wo o se o kan se
ya wada ye da kronkron ma wo enti obia emfa saa ya wada no so eye wontam kese eye da pon ma wo na onkoto hepa plus pavi plus mo na de ha no onka musu no no maduro no wow oso nya na yesa ose saa da na asem na wo kan ye no se no se na Krobea de ya wada kan why wo fi ha o mekai yes mekai ose okoto hepa plus pavi ne plasmos a correcting the problem wow edro no dance bebre ene ya wada yi mesra kwaji binom onum bi no akai oba na ono so school mu ene wo mo e be kɔ foforo ikura no fashion ase na onya pomodin mapa sabe washroom se okɔ yusu dormitory okoda serious number ni 0542 77 85 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa amanoni a mayemfa nroni bimrɛ okay 0542 807 907 0542 807 907 akrayen srese enroni yensesa ne bo no 20 cities obi o be fredok yesi school for na ekɔ na wo for na 20 matum yantum sa obi tumi kase capsules ho aye din fi school for ya he ne bebre na hoden no so ya san pagam eniti oba no utobia ma no se wa opanyin no kra pe capsules a ebi wo ho insuo ne so ebi wo ho enem hye daade insuo brɛo me pese onum insuo akra odine ma ye niema mo eniti insuo ne bi wo ho ya ma na ho odin na pagya se de capsule so ya pagya na ho odin mu na ade ba ko a amamani age from Monday no ya dance a free atadwe ni maba wow obi di atoto akire na mesre etiefo ye kan atadwe na me hasting to conclude say o kan conclusion mani age men conclude say sex nko an ye kan no kwasem ni say sex ne ka ho but in faso bebre di sex na chi good o yo ba oni atinka e ka ho o yo ba sabe nsuo ni gugu sabe wani abie dodo ma wadwe mu mie na wani na ho na me mape eye hepa plus pavi plasmos ene beki kane mesi ani last time lady no se manya muscles na wo student catch yourself no wahunu se yo ba no muscles so kohwe abeti dabi ene makike se ani hepa plus pavi plasmos o yo ba ene ya wadai wonfa atadwe nto akiri da ene miama ma kwan fa to akiri o de fa atadwe to akiri ne ehwe woman panyin oso wo say Kenya side go ne nasi atata ne nan umia na etutum eno de atadwe tutu akire ne na dwetwen wow atadwe no mfa so wo so o kɔwe ne ro sa unhunu hwe ne mo udnom hepa plus pavi ena plasmos for the two akire ansenkyere ne di akire o yo bema misrew ene ya wade die fa kodu to nsa benkunim piao to obu ase hwa ne kodu no mema ne nkeka ntini no lady ba ko ose friend akosia wo kejetia eno o share ne testimony na said your kan ma kan ofi ase me nka ne saa enti me gum kakra because bible say ye ntwa na ne so a ahwe okra ba konkra ntumi nje enti ye teso kakra o se ono no ye nurse no ehon no de so wo de otiase o nurse ni kuna na ope vein wa pentin edi nsu asini kunu so a obehwehwe ntin ni sa wo hu eba so de panie ni wo ha na moja pram ni asa eba sa ye obre ena obo modin ma ni kunu kwadu nsia 6 ede to akire hepa plus pavi plus mosachi osafi so ni kunu sa ntin na bia ho akra minim so de otini ma se na meken ono oba no odi atadwa tutu akire powerful ntoto ne bo ase nurse ne kunu
no say for the first time obo ni kuna ba so not just a doctor or doctor no ni kuna be a great surgeon. Wow. O chere pipe niema wa mana ye de. Yes. Ubehwemu no sa box no utumi pai no man. Enti na me say o meye doctor or doctor keke great surgeon or surgical procedure or papa niema mu e de na ko baby e so o de ne ko Hepa plus pavi plasmos. o dia ma no oni ni kuna dini yi sure wada ni kuna asenso piafo ni kuna so ada na ase piafo eye hepa plus no pa enne ya wada die mesre obi o driver me nuanom ya driver for because a driver ni e wa apomudin a oye ne papa nko a sure e de nkwaje bro ma mu ni nyina enti se driver fo apomudin ya na ehia me aso korema mpon mate se taxi rank foforo bi aba hono ma omumfa hepa plus ni ago wow enti nyame ya adoma mo betimi be se da ba ho yes manyan kra ni nyina sa brekra me sure so muti wow omu leader oyoba wow yes on phone ni agro powerful frey ya just say obodin powerful hepa plus pavi plasmos wow omu pese omu ye de tech for no eye ni bi wow and ye be call ho sure enya so korema mponso nko station say ye trotro say ye buses say ye taxi obi a opese ono nso nya hepa plus shirt ni bi no oshe no special days no o de onfa Asem Beba Dabi program ne so ye de bebrew o fra Asem Beba Dabi fo no ana hepa plus lines ne kra ye pese obi anya pomudin papa good na driver ni bia drive ehunya driver ni bia ne ya wada je drive men ko fa China duro ni energy drink enko drive ko bo necessary aben ehunya na mo ma hepa plus pavi plasmos enyo mu adwuma as a driver sure na fa ko kwadu atoto akiri ma me number no bio yes me number me personal line ene yani udi nkomo wo so no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Hepa plus pavi and plasmos apomodin mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busia ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa hepa plus husband and wo so wo ye hepa plus wife na abua no hepa plus mixer magie duro di pa pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho o pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawud fo yi a na yɛ Dawud ointment yi. Wɔn
na ye se nansan na wo complain wa poso usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum Dr. Time daso menya wudenie woye kikim abna na wo ya yaro fa here Medimafo Herbal Clinic asane nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wase be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa no yade emebio apart from stroke yare a otimi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagye sika enam so ogye ne hudie enti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pagya ne mu be pagya ne mu a kosi se wankasa sansa wo pero na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye ne kokokra Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Brofokasa akane mampani John Mahama ekanu nyina ene se COVID-19 na ebaye no amawiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye de nanso campaign yiduru ye de wadana no osi MPP for na asay economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandinia odinukre to abama NPP to abama number 1 to abama baumia obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen siye pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada
Na adron kitinkiti bi a se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha esa sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yen fa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Chale afia batu idie majia ye bebre pa o mi hu de meto amane mpo I don't know who the other man. Would you maintain policy about Mama Sorry Beba? I feel so NDC ban. You may be in Juman kitten. My person branch executive na di omuhube gym. Say Kuko na person share poultry farm. Ketu ebi near Mao Akuko Bono near Ton Kuko na Mao near Mao Ediane au de beto Ediane ama Sika au de beto Ediane ama. Hey, na retina mostly. Onia nyanto wasie. Inti waiting na papa ne se yanto abamano no. Abba papa no on se sign cry. Dada noa mudie mayentie policy bakwa Dr. Baumia e wo mayemabunu no me pese mambunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so be bank ama nwuma nkuma se ne be yo mo so betime bi omnwumam na ma fa yemabunu no osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no sa enya no nko ma san just oba konka ho osan so say odi ade a ye friend no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu bie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia na meto ama ani bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masisa ma adwun sisi ade enya ade a meto ama JDM bio the bold solutions man no ono na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa ncheche endie defa die yemfa cheche vote Dr. Baumia #1 on the ballot. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafo yadamose na yechiachi amonso ye koya ya samba. Aha ye 102.9 FM. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no anu asoda so guso a wutie enawie yi wasoda so guso o hweye live ewo Facebook ena YouTube no enso eso enawie ya anu aka ya hye ne nso se ye ne Ebenage Herbal doctor no ena ekoba enkomo no Dr. Eben na Hepa Plus Pavi Plasmos ho nkomo ne ekoba ye no wate de ye de aka eye wanamoni a ubetuo na wonso wakope biato se beye beboa wo ama enepa akoso ede ama wo awiei Volta Drill Limited fonso yebedam wase kire se dwumadi a yedie muta ya chipa Volta Drill Limited awiei se wuhie nsu papa ewo fie ukrom wadwumam eyensu adwuma na woye opese yentu bi mfama wo se beye a wunsuo no beye da anuanom onom ebetumi aye adwuma no yiye ede ama wo eye Volta Drill Limited se wunya ba bepie Kumasi Krodua mu a hojo da aban ene main office ne wo eba borehole drilling eba blowing pump installation pump servicing problem bi nso na nkwanchefo ebia betu wanya ewo wonso de ho a wo de frɛ ye ne emesiesie na borehole tuo no ankasa de obetumi atu no yiye ede ama wo eye Volta Drill for awiei obegye saa number yi na wafrɛ na yene wakasa na de wonti asie bia nso no ya kyerɛkyerɛ mu de ama wo na ma ne ye 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 unya fresa no meyi a
Volta drill for beje so ye no bekasa dia wonti ase bia ne yebekire mu nso dia mawo ene traditional Dr. Dawood papa nyankopon hyiawo opanyini ene Dawood Herbal Hospital ano ono ne panyini kofa bai opanyini enam ne so ena Dawood ointment ewodwa so enam ne so na Dawood 360 capsules ewodwa so enam ne so Dawood Herbal Hospital abe pie Kumasi Krobea mu eje so krapa ena Dawood Herbal Hospital wo edane a enkane na Metro FM ni wom no saa dan no amu na sesia Dawood Herbal Hospital edini djuma na netia wutie mi yade bia bekɔ so abu a wako yade ne nkwa onua ba onua bema akwanya no aba mawo sɛ obema na aboto sɛbe odie ye sikyire yade odie ye stroke nyodwoye emoja brosuo bi na hawo hepatitis B ana enemu yade bi na etete wo sɛbe ulcer ahaw pa wenya hawo prostate mu enti wodwunso sɛmu nkoyie yesi ye de roba kore koto bemem onua obebre wo de bra Dawood Herbal Hospital de makan o de hu aduro bekawo papa no mfiti preko pa mfedro nka je wa ye hwehwemu ahunu ba bia wo yade ni firi enti ema pa wo a onya bie se wo ba Dawood Herbal Hospital a onya bintem kyerese papa no ye hwehwemu ebe pa ho ama osise ya emema sebe wo mensem wo fom ana ade na dwom kro a enya adwuma biu oba papa yi ho a emu be ye den ana ebe pagya kyerese adekode akofa sa problem no aba no obeyi afiri ho enti ebe ye ntentem ama ho ato fa brodo na ha wo koko bi tetew ni padua mu yawo ntini mu atwetwe no mpemu yawo o de bra Dawood Herbal Hospital oni papa no mehia no omwa ne number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 ofresa number we ya Dr. Noan Kasa Bejeso one obekasa de wonti ase bia no wakire mu nso ede amawo ena wiei adofo ne ade hye ensem ha na ababawa adwubikete ya owo yenemu yi ye bebusa ne nsem ne yatie krache selasi ono nso na semo a owo na awodadie mu nchia nkomawo udide Abdul Mumin dodo na anim se efra Gaba say atwuma kofori dua ena owo ena wiei Abdul wanya afeko ede aka onfie ho na wa konta Mustafa Said osi ena wiei wosre Allah ni nshira na hoden ene ne nkwa husan se enkan happy birthday to you Gaba say afei awodadie mu nchia enkomawo Madam Margaret ochra de ewo state experimental ene antemage wanya afeko aka wonfie ho na aduana ba Kofi Ampo Emmanuel ene kwabna reko ya wowo AP radio ochre se ene wiei osre enkwa husan yankopon na hoden ene ni nshira se Madam Margaret enkan happy birthday to you Obamake udide Raphael Yebua Mensa akwada ketuai wanya afeko aka wonfie hone na wo maame Mary Anane Ado ya wo ye nurse ni wabu akwa polyclinic eni wanu anum nyina say ne de Raphael o ma happy birthday osre nyankopon ni nshira na ho bambo ene ne nkwa husan nimde se nkan happy birthday to you adubikete ansa na mebe konna mibusa asasebi hwe awo a okoso hwe yawo a okofem sebe nanka wawu mpo awie manu sisumina so nanso adokutafo nimde mtumi tu simienu de oxygen wura ho e ma sebe nyankopon adaroma osan ba nkwam
ye twao kyerɛ sɛ wo brɛ wo saa wodi mu na wase aba emfie mienu saa brɛ de sɛ na one bɛma ne ntam nye hwiti mo ntam nte sɛ me ba bɛte akwadaa no akɔ kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbaanti na wo nso ama kwan saa ade nti na ama saa akwa no kyerɛkyerɛ me mu na menti o pacho de mame ma akwa saa ne sɛ maame no na me dɔn me fa ne sɛ maame prɛko pɛ nti ɔbaa sɛ ɔbɛte no na me sɛ me maame prɛko pɛ na me de me bɛn ma no ɛna de ɛtɔ so bi me wapa mmra ablante no hyia me ɔka sɛ ɔpɛ me na me ne te hɔ me papa ka kyerɛ me sɛ ablante no nyɛ nti me nya na kyidie nti me ntie me papa nti ɛkɔba sɛ ɔde kɔto me papa anim papa yɛ sɛ me mpene ɔno so ne mogya no no ɔnti me nya ne bɔne dan bɛ sɛ metu me papa so ano awɔ fam ɛno nti na maame de akola no ma me dwene hu sɛ maame ne me ne ntam yɛ kama ɔnti me nya me ba ne bɔne ɛno nti na maame de ne ma no okay saa krakye kwa mselasi kwan bɛ na afa so hyia no pacho kwa me fa so hyia sɛ na me ma me ketewa sɛ ɔyɛ hema na ahema na wabie communication tonton cars ne MTN cars ne Vodafone ne binti na obe surprise ne bi enti me so me sua tibo a me pon me na me nya shop ti me ma me ne container ne nkyɛn na me yɛ adwuma ne kakra enti me kwa na me hwɛ ehoma no e ma me ma me enti hɔ na odi be hu me sɛ me yɛ adwuma hɔ no odi be hu me a ɔde passem to me nim wɔ hɔ ɛna ɔte ase okay ansan wo bi bɛte bibi ase no wɔ nase die pa na wo hu bibi nti na me busa asase bi nti ma obi a supply credit cards ma na ahema no abeto abesew pa de na hu ye e ma wote na se so wo de ne betena mpacho de mi hu ya metina se mi se oye adwuma a meti asema no betimi aboa me za time no za na me pe baabi so aye adwuma se mu so betimi aboa me enti de ma wote ase e ma no nti na nya se bi a ye dobi na emom so obetumi aboa wo adwuma ne kuntia doka ho de ba o ka che me so obeboa me manya me container na store bi aye adwuma wo okay eno nti na saa abere no utumi boa ma onya saa container no ne wanti me amoa me na ninsen ne ba nti me papa ena de ne store dan ma me na wo ye modwuma me ne tna na anche na ninsen ba die nti na ma wonye ma no me hu no boso me pepe na ninsen ba die nti na ma wonye ma no se na nka wo akwanya bebre se ode bo ho ban no kre se woni nimbe die ne ka wo se nyema no me bo me ho ban na amsa ata na amfa na me bo me ho ban amfa okay o papa ka kire wo se krache no wo mpene onye ni papa die nti na wo ka sa kire wo die na papa ehu no asase no na papa se wo ye be mo no wo wura mu abisa ahwehwe be ma ne suban ne ade emmoa me ntimi nyai na mbisa se na da de sa na wo ka ma me hu de wo pese de wo pa kire because o kan say me hu bibia bone bia e wo no ho na me nko no ho nkoto oba bia so efie otim ko na ye me soa efie feze o pe me dina che ko ne fie ye ko me soa efie ni ko ram se ha na ate me soa efie no so nko nim se me soa no nti wo mo no mo fie onso na me nimbi bisa na se wo mo se na o te se ni suba te se mo fancy me de obi o mo nka no mo hu ni kwa abone bi aso de okay nti we ama we nti o papa asem ena akofai to de hia wo pa se titiri ene se o ma access to akwada no ana on fa aba ma wo mame sa on fa ne ma wo on fa ma de mame because wa tra mani de so ache o mama de areho ache on fa ne mame udi areho wo de ho se me hu so bi kura kuta ne ba na se wo de ni jakwa nko school kura bi ho na me su se nyame ache obi nyame ache me bi nso so me ble won ho me am ble wa kola no ho enye nyame kura nke bia kamenti ase na wanye wabro no wasa ache obi ache me bi enti ene enka fa we no nso hye anamu na nka we ne owo ne papa ho a onwo da ase boa oba obeba abehwehwew adenti na sisi sa kasa na me di akira na wie me se me nya abotre na ede ya obeba nso nya do ma me se ne ma me ne me e wo me se me ko de na nso me kwa me timi nin na se oba tantana ne ba ho eche no me nya sa akwanya ne ntana ho nche sa en na me di akira be wie me se okay en na wie yi
Kwame Salasi otie te senka one na bompuni mpute se de me ne wote ha ya asem anka abeka no ka otie boni dinka Kwame Salasi adwubi na ekese asem a me no bompuni mpu ameka a chan se me na awo unim mra be famu hawo na mane woni oni tua ni mi wu kura ne sa ya me na je me akola no mra sa wo ba wonchen no ma mpopu miti minim se nyina ne ya me na me so di na ba asazi so me de na mama adanti na me de manem na me nchen bia wo so wo mpenenti me srew ni diem me pa wa chaw me srew a ma me ba no emra me so me nchen bi na me so me yo ba tan na onua ne kura ma wo no won hu se ni nua panin no so se ni nua ketoni no munya odo e wo montem me srew awade agra o bibi busa no mam you no bi na agra ye mate ewra akwada no hu no e dey twato be se ni me pa chomba be tro abeka ya kwama mama be tro BC no e be se ni e be bosome mi no de wa ma ho bi bosome mi ensa bosome nine na bosome hu no dey twato me fanse be bosome be num ni hu na kwada na otesei me pa chona mi hu ne de na bibi aha mi go na odin abonten eni o vananda na mi hu no ti hu no aye kama na onye kama unse akwada bi ho a hu no kura na awre aho se me pa me bani ebi so hu na no wani age se na wo de no hu no me ba cho mi hu ne de onye basa wani age na wani aye kama afi ni etoso sesi akwala no watifie ana oko school me ba cho le mti en se oko school yo ti en se oko school unim ba bi ko oko school no ho na campus wa kohwehwe no bacha endi sesi yi no se o ma okwan se akwada no ba bedi na otwe wo nchen weekend se bi wo ha obeba still de wodi ogina mu ane se chinchine a wo di akwada no ana se o Matias okay ye access se bi a o ma access to akwala no obetumi aba wo nchen abedi na obetumi akosra no na otwe bi obetumi abedi wo nchen o kan ne sa nso so a obeka ne se na mpacho sa da me pe no mane mra me sumi nchen bi woni na nko nyina oba me ho kakra na akwa ne papa so kakra saa de woni hawo da bi so be di na nsan wo nchen na nka wokwa en hawo me makwan so o mane mra me sumi nchen bi eno na me pefi ni ho da onye mame so oba be sra wo no so o mane ma unsusu se wo si chinchini a wo na wo no nti wo je oba nti na wo so wo mpene no na me ni me ka bi sa kwa nche ne da so wo je oba me ka bi sa so na wo no ni etwa wo na se de wo keka ni nti ense sa akwada ni tena wo bi nchen wo se wo nchen no tena wo nkan ni sa me ka bi da enchire ne da ne de bia me se mesire na kwama ebe makwan ya mesire no me de na se weekends bi kura o ha ye nyina me metie so fa sa mo so no oti adwa tunti kwa ba akoso o ma me di weekends no me on san ko me sense Friday kura o na Friday nwumre na ka Sunday after church na me de ne ko me kan nyina on temase enti school na okọ no adenti na won hwehwe ye me ba cho school no de enti a me hwehwe se me ni ba bia school no wo ena na me hwese nko no a be ka chem se akla me de ne ko school ha aha no wo enti be se unya ho abra na bia me fa nko na me fa nche teachers no mu se ne maame no a bia visiting day kura obetimi akọ chimintimi fit pe ko pen ko school mo so mu ni me akwara ni hu wo hu mi se o maame ni o nim se ne maame ne okay akwara ya maame mate medase di odi asem no achi emfo witness boss no we are witness chair ensem wo mu pa na tie 3p garlic mixture duro no piwak natural health for na akofa aba aduro we eye nipadua mu adwuma sebe utie me baby a wo pressure e wo no ompe wo cholesterol ya ka kire wo se e wo soro wo immune system no yesi anya dwuma yie enti yade ta bobo basa ya wo nko ana ate wo nipadua yi mu to de bi kura utumi ho no te se de edua bi anya nso na nye dua bo onua srade sisi wo ntini ni mu
emoja ntumi mflow ye wote ho twa de ko baabi eto ne aduro bi e ben wo na kasa wo pe 3p garlic mixture oba Misty Heba Kolenak Dani Heba all other pharmaceutical shops ubenya bi your number ni frɛ 0248 92 8824 and 0201 000021 offer sa homa we ya 3p garlic mixture ho asemi sabia wo pese wunya no ya de be ma wo awurade fie Yaw Asante Dr. Mankwa ne da no se wo be kumase ha kronumbo sia ehona awurade fie Yaw Asante ewo na papai owaduro nwanwaso bi a ode ye etiremu adwuma se wutie mi wanya haw ewo wutim na ope awurade fie Yaw Asante kira kwan a papa no be ma se aduro ni bi na ade aye ho aduro wate se etiremu hawo a wanya no ni nyina be kwa ma ho atɔ wakote enemu yade bi a wako a enko mojabroso yade etwere yade Typhoid wana osa stroke de water form o pa won na ma koko na hawo unsabuo mu nya na kwabra ne waye mre wo de bra na wo ne Dr. Mankwa mehia ewo awurade fie Yaw Asante ho ubenyu ahoto wate doctor ne number eye 0241 09 3915 and 0549 206633 wenya sa number ifre na wone Dr. Mankwa enkasa na abapamo eye biggest online shop se wo ba Kumasi Krodua mu a e wotafotre maase ya ankasa baabi asakasaka park wone ho ne wo na emom eye kwantemponso dwa kese ye anuanom edwa yedie nioma ye ton wa ha nyasam ketwa sese kura enam bro nya benti amaka ho aye den usori ya no pa so benya kaya wo de beba krum kura na eden enti ane wo de etena ofie na wo ne abapa mo ofu ni dwa ye ne ye de wo nioma bebreo de na wo hia na apesa oto nioma ye de siesie ye ndem hall wa na bedroom ye wo tv ye wo fine ye wo air condition laptops ahodo wo pe phone ankasa tap bia candy bia sene tie bia ye tombi abapa mall eni yedin obeko Google Play Store say ye Android phone na ye iPhone na ko App Store na ko download ye app ni wo ho abapa mall na de wuram aha na benya quality but affordable products ye nuoma no ye papa na ne bo ne da form obe order de wo pe de ye entade de ye de dinua na ye o kitchen ho nuoma a wo behia wo pe cylinder bena cooker wo pe toaster microwave wo pe de maide yamuntosi electrical ayo no ye friend say wo pe blender ibi wo de wo hia bia no ebi wa abapa mo ho wate ase de hia ne say obe order na watuaka ye be deliver e de amount so phone ne ye yam entumi download the app no abapa mo no a giye ne yankase ye number na frɛ ye ka de wo pe ye mo ne bo nkyere otuaka ne yemfa mrɛ abapa portable washing machine to bi ma ayere to bi ma adofo no to bi chaw maame no masie nuoma ache no mani nie washing machine ye 399 Ghana cedi enu 4 million untumi to bi mfa nche your number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 ofresa number we ya ono mo beje so Faith Homeopathic Clinic emu adwumayefo nyina na wiei me mama ha chiachia mo Prophetess Elizabeth Faith Doctor na wiei a very good afternoon to you Oba Faith Homeopathic Clinic ahenema kokoben ene wo ye ben Jomax company no ye ben 18 mu junction ne so hwa yen ne frɛ yen enuom ketenketefo no Faith Homeopathic Clinic yen ne din fidie nwanwaso bi afri India ba oba ye de cheki unipadua ni mu o nerves end no ye cheki na ye hunu ohawo a wanom hunu a enko no ye be hunu obi ohono mo enu a wo nom no eye symptoms ya na miti se dwame ya na me hu se me ho so ye nya hwehwemu bia ne asese no di ama onua
o say twe ha ofoforo de ba ho but at faith ye benya daagye ahwehwe nipadua no na haw no aba no ye hunu de kofa ba ne ye de ho adura kan ebi wo ho a ye nam physiotherapy acupuncture ne massage kwa so oyaw bi a woti wo nipadua ne mu wontiri mu etwetwew no ne nyinaa be free ho afi ye detoxification enipa nim se de ye die ye nom ne mfrema ya twiko ye mu se pei kura se yi ni ti de ahyehye ye wu enti brane antwi finfru nipadua ne mu e wo fit homeopathic clinic mawo wate se waye mrempam asikyire yade bi hawo enemu yade bi no akote wanya ani ho hawo sebe all se bi na hawo wo ba nron ketenketefo no fit homeopathic clinic for no wa ombebo awo your number ni eje onti bibia se awada ma no afre 0244 58 3859 and 0275 96 9414 data ba te say akranya me de ache good akwasi salasi ya one ya adubi ewo ya no wanya no enya no ade na moye na numa simtia de no kra ye ne kasa no se ne ho mfa no omuyi ni free hospital na oba efia ne ne oni edi nkomoyi na ni nyina ne se o se abaya ikase maami ikase wodi akwala no ne maami ne beje na enukre nim ono ana ekoto akwala na kro ne so na akwala ni sa ana okọ Cuba otu kwan obaye no watete akwala na ma akwala na duru beebi a ono no betumi ahwe no beebi a ono no betumi ahwe akwala na ode ne ko school ana beebi a waduru no wote na eyeye nti se beebi wo ho ne yede maami bekọ na obetumi ate no wasa kwan no so a oyemfa ne nko because beebi a waduru no ono no ana hwe akwala no enim no o mother love anka akwala na betwe BC no ko tire wo send message kra fra akwala no we hye no nyina sa na mai nyina o sen conference ho aso no so ne phone so maami won number obetimi ni akwala na di nkomo na enso ni nyina maami onye nti ene so de na ba ha se oba be hwa akwala na ope ba bi obehunu na emra kwan ho de ne kwa obeba na wa ba be yi na no ho na ha ne de ontumi ba okay sa no kan ya nti ya che na no asem ni bi nso gu afidi ahoma so nya no anu akan ana wayi bi afrim de no wayi afrim ka ana ni nyina no okay ose awura yi ko Cuba na Cuba Ghana for da so ko ho na owe tobo why adubi honse misabeba why enti wo ko Cuba no eno okoto de twene ode ne koto ono no so ode ne koma ne mame ode ne koma papa no eno ono ode ne koma enti wa musa de se awura yi se ne maame ne ba beje no o se nya ne maame ne beje no enya no kra bi enim sa enya ne maame ne beje no ne mumu sisi anu ba bia wadu no emra ma ne kwan ma ne timiti akola na akola no so ode ne ko school maame ni ba bia wa na obehwe na okosra maame no so ndi ze wakase wonim ba bia wo ne ade a enya no kra na mbusa ne se sisi ahefa no watu akotena no se eno de ndi intimi misane sa kwan so na me se oni hu kwan se otimi kwasra ne maame ana na maame no so hunu ba bia abaya yiti ne ba yiti a obetumi aba behwe no se no de bia wadu no de ontumi nkasa na wokura no afo so no ni di nkobo kakra ti ontumi nkasa awura wako Cuba da bachenye Cuba he miko kasagu pacho miko Lebanon uti na yese uba ntem ba this time anka Israel fo akoto ahye o mu Sweden ne anka uti ate nko fu ko ye na Israel fo nso agiga o mu no mo nso wo kwa afibem pacho miko ore fika kra wo kwa na aba ni wo mfie sai miko na me ba ni wo 8 years 8 years no 8 years be ma no se wo obeto akwala de twene ne so ko utu wo kwai nana wo ye toro fo papa akwa mu din 2 years ma me na ne ba na me wadwura ma se de ba be sra no be de sa tin ba na me nyina akọ me papa ho
papa number 1 betim kura fe na bi nti wa nkoto akwara na antwene be ma ne so nye bi kura ada kura ye kwotena ase ye kasa mi san se me na me beto akwara ne to twene wo so aka mpanifo wa aka eno ka de yi wasanyam na beto akwara ne to twene ne so won tura wo twa ti wa nkoto akwara na antwene ne so kanya me nyina ye som no manyasa 2 years na be ja akwara no ma me ne bae selasi kwa mi ko hu nya beto akwara na to twene wo so mi fra kwa won fa mi ko ehin na wo a me beto akwara na twatwere wo so se wo ko ni fie a ya wo koye basabasa bia na nana me nye bi da na yere na ye me dance ni me ko bia ko no kwa ya na oni fie na yere na wo fie oni fie ma wakọ ho ama ebi obai wa frɛw sɛ oba ni fie ne yere sɛ obɛyɛ basabasa na won ka bi sa da kula nkyerɛ mi because me nko fie kwa nko ye basabasa na yere na ye me dance ni sama ba ni fie ba ye de bi kura da mu da mu misa na yere ugidi sɛ die nti na ne wo tu afri abrepo adoato ase he ano wo mote no akɔ bi foforo a wampɛ sɛ obɛma wo hunu ba bi asese ɔne oba na ekotena na me de me hu ni sɛ opesa akura no wo yere na chi efri mi ho opesa akura no be hu sɛ ne ma me kura eneme saa na me de me hu wo ye die ni me ba chom ya kan ni me fa adwura be ma ne ye die ni o ya anwene ni okay mate oba de achia me bebam anti owura no se ababa wa nim school akura ne kɔ akura na nyini enti owo ho kwan so wote no na emom ba bi a ono te de oma ewura yi enhunu ho ende ye ne nasuma asem ne private enti oyare ono akura oyare no afo so ne ho a ono ye ka sei enti betumi de ewura na kombre mu a obeba no no nso abeyi ne ho ano okay yate owa de akura brem akura me da se yenchie yetifo nyina titiri kokotoro mai master da kwa oba firim ya wona nka wose osie oba no master oba ne wose nka osie wo na nso so aba ne sa enya hwe mframa ebo a epura we yegu no sa mframa kro na ebo a aba mo no so timete enti akura master kama to ye wone oba kujo nyame bo a memene da a ebe ya kokotoro ye ba beta mo chi denden de kokotoro mai ato ye nyina ye ba de na musumo hia ye ho akura yinso Ko Jones send na omo ye Ko Jones one week no ewo Kro from ha new tafo se say no areho ni papa you hold the poster say bo animu ho no akura na mabubu Ko Jones papa ipeni pa na ni mo te ya me fa ne crazy they say no say order na de echewa dinkan da onyankopone ase se wa ma de achewo nse me ka kire o se me pa ahomache sore ahomache mfra manti me pie ahomache na me si fom a me da me nyame ase se wo won kwa ho den a oba de onyame aye bi ama wo de hwe kura ni hokura na emframa na wo home kwa no kura no Eddie obi ti se wa wada ne ketes wa ade achi ye wan sore na ade wasore ya obi kura so wokoda na yiri nya aduane ntem obi aduane okonyane no wa nyane de wakan wa ma me ra ho enti tobo ma me nane me homra kra ansa no akasa ma me pensuo bi nom emra ansa no akasa nyesa wo kasa mi ntumi mbam enti me ba tie fo mo ntwa me obo ade ama me ra ho owura bra da bia sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o won fidi
ama wodi adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma ɛho nyina wo behu won ahodwo da aban heyɛ bi kɔho sisie we di opogo pedentam de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kyerɛ mi voter drill limited yi mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti ehye bia ni hoye de beso woni a wo yade atete sei asene se o man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saate bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare neama ene nabusu ekomu ayetebia nipa bebre na mu wo man mu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se obaba foto a watudin Mahama care di atai wo mo yade a etete senyechia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba akrata na se wonkuta no obetumi akọ chips compound ene apomudi atan bi akọji ayaresa saa enhyehyeye yi ebema Ghana fo dodo no a wo saa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama nsakre papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem do, yati asem de. Edi asem na udi mirika yadu anu ba bebesi fomo yi. Beti Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu a yenim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esayare a wakwadru mu no wasa Kenya ne hu biemu o na wase November bosumi a yebesi mu no de toso 9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wo Kumasi pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne fa so this year ton someone tintan a bomodia nefa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some dey wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye show wi a e ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na say de enu Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo me ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo ko kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betua no mpo eso ate Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo Kumasi pechi number 1 0242-442-166 and I say 0242-155-935 I say edano ye busumi dubako nida etoso 9 eye 4th November Kumasi anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi nyina se on beka se ye nyehwe enti Asante masi na pan asese wo sre akane mampeni Mahama so won hwenya akwan ne ye no embuanya ode ma Asante mani wo sisi wo disika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntunwuma se fata ma Asante memu ende yi wo hwa Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a watu di agenda 111 no ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to mabaomia setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Awari achame. Akra. Afibrem. Ayo, medasi. Akra on say me asem we ya me yase salasi wama. Because me hu asem we say nka asem we ya asem we mansotwen. Sebe enipa mienu na ewo. Endi say awura ikoto ne twene ne so say ye de na mamu a. Sebe Krobea Asante kotokwase ya banyini osifie na wonka ho. Sanso na Krobea Asante kotokwase asorobo a wode ne ba ekoja adoto no wanka se wonfa ne kura.
so what the bread was where and on say we need one coin say or back or down 102.9 FM. Salasi why are dear if you say if you more just school now aquadane corny school sebe or more means on behalf of my partner baby or munsem and now more pet or more madach pa and I didn't cost high school no and if you more I no just say school near school a school a wood dear a kama pa ya a true phone a denema a call. Yeah, and Asem get to Accra. See a free education, Abano Cranoa, a month for year in a whole year school fees, but 1 timid quadanico. Let us say, wow, in the Aqualani, their own penny bonnet. Your warrior, dear, ye, mammy, dear dance as a bro who aqualano, then it jay, sending me Bobby Munin and Wuzzy see any day, Nanke. Na and also Macquine say, and this a mammy, a huno, baby, anyway, can say. And to me, Nimina so potia. Salasi jina swa enti wode kasa asem no say oh ma na just a court wo kwatwe akwala ho manso wo court wa na wanya dai wa wo ba woni ni mienu na wo no kokko de na kope court wo asem a wo say asem be ne ye de se kan ne akuma na edwa enipa no wo se yetena se ane ampa akwada ne de wadu no nani afi saabire mi ma hwe na mradu se saabire wo sansuo ma me no mu a eyeye osimi ne mama me a eyeye endi say oba wo beje na kokora ne de eno de mempene na emom si obedi wo nchen na ohwe na nsa bi de bibia ensi kwan ene yeye ne wakoma mi nchen ba akomienu bi ene wo hunu bibi na ade bo charge se wo koye se ni enti na megina so se me ma ne nko ho bi ewudi a na nko wonya bibi aka bajeta bansem o kan ye hunu ko adu bia wo de bo eche sa akwada ne ba wo nche e ba ma mi nchen ya e be ye wo hawo bi on se e ma ne mema nyina ye osu ene ban bi wo ye mu a ya na me nko ade ya na me nte ase ya na me ni bi num so nya adwen e ma ne bi timi ka se me ba e be kwa kosansuo ama me kora anom de ene me mpene e ma ne ntena ba ye ma ne nchen ena me ma ne so se me ba ebe kwa kwatena me yire ekunu nchen so de ene me so ma ne nkɔ na ene akwala no wontenan bia obesinse obi atwe emema na etwe ne nkunu ema ne so atwe efe ne sei o mo so otwe kora na obi ankosansu am obi anom ebe de na yeye na ma asem we da osa na akoda no na adwe ne hey won so won ko bonkuma na so won ko nifa se se de ye kan nyina no akoda na misuro ma no se ada se maami be ka se an ene efa mapona ma bibia si ya mebo mamane wo se ya won ko an ba afa ana se wono salasi ni so ba be ka se o ka se yemfa ne nko ba bi a emra kire ogina ebeye yie de wo pa ka nyina ne se ye de ne court na se court frɛ na obekɔ obeka sa akwada ni nie wanyini nti won ko ma nchen efiri na kro me nsa nie me nan nie bi to akwala na mo mamane bi wei aduru sa ma akwada mesra me ma wo hu se ne ma amene me ma me so me mesra no wo hu se ne ma amene me watena papa nchen o medi me nchen akwa makakra wei asem wei die bi nti na wo se ye twan edie na asie ya salasi yentimi ama mechire mu na wono anu disemu a wode soma ajata bai eni sei se wa makora no nko bonkum anaso wonko nifa akwada no se wo onka wonko a wonchen e mama mi hu no hwe se wo kura se ya wa ha se ebo ne charge wu se nko wo maame do a enka akwada no eko school o twero exams no kura no enka obe test ne message aka bibia a kire na hye ne nkunan ama no ho ahwan sisi a ha ase yo eni se maame so presa ne sa na tie dia ama ne meme na so oba na bia oba na bia obedi mi ho akwama we no okwa ne provisions e wo se maame so to e na be ma akwada na hu ni se ampa me maame so nie na ye e na bia wokwa ho na oba no de ne nsa pan aba na se aduru ho nom na se okọ school mu ho na wo se yiska kototo provisions manual na abeka se da bi me ma ne metena wo nchen mesom wa abra wo ba wo de ne nsa pan ebeba enti wo kan bibi se di ana ye nyina so ni obi aka bi ama enti misalasi me ya be ma te se wo no a na emom na asem na wo kan no de tumi de nsuo ni mu mame se de jata baka no de enti wo mera bio so obi tia onkanche salasi se womra na asem we anya asem a ye twere tententen asem kura nkanya afidie so asem because abi akwada no hwe ne kama
okọ maame ne nchen ade ne besie de ne beba eno na ka wo beka a kire ne ehunu se o de be ma ne ka ne wom tie nka se ene e won tena hɔ a ana se wo so okosra maame bai no se chinchini a wo je akwada ne de a enka me ne nya adwen ne ene ne nya adwen kira cause nipa mienu na ewo ndisa akwada no ahwe ne firimfie mienu na sabre obeduru sabre obetime asini niema obetime asansu ama nanom na wo se sabre de wo ko a wo kɔgye ne de a na wo no momu ahwe ne de a ene enka me kora enka me mpene visa me ye be ma ne mom na wotwe bosome nanza ene nan maami ne bayi na mo enye fe one Sunday bi no a wone ne nyina akwa asore na wo mo akwa me ba pani ni wenye fe se dia wode ne na mo efe no enye saa na emom wo so ogene de ene ne nyaadwe na emom ma ne mesra me bidie me nim ni enti a ewo se salasi gina do se da bi da je se court anza eni salasi sanbra bi wo bi ti a o mo na mane se na asem na o kan ne etiye na enso ya me we nye court asem we ne manso twen ne sei enya one na wo no ana edie be ni unyina so endi asem ne court nkopede yi je se court ansa na court wa show say maame a ono nyinsa ba na wo no akoda na timi akwa akosra no ana enti eno de salasi ye no ya adwen a enye yi emema eti a mo wo sa adwen no menne mo nya adwen eye se akwada no ebe wo nchen me de bia me ka se akwada se wo maame nchen anaso wo mapa nchen a ne nyina ba bia beto bia no eyempoyem na ye hwe bia na akwada ne tena ne ho beto no ama akwada ne da achi awie ne yie eno na ye adwumadie so ye hwe enisa akwada no wo maame nchen echinchina a wo so wotena papa nchen echinchina a wo so wotena maame nchen no enye eno ene ya ne ye hwe ehe fa na akwada ne tena akwada ne ho beto no ene si ye hu so wo papa nchen a afobuo bia anim akwada ne mo charge bia school na wo ko no so ye kama ejire se papa ne hwe ne ba no hwe ne da achi enti dia ka ne se obema maame kwan na akwada na kwasra wo maame na maame no so bi on so be ben ne maame bi na on so watimi akọ school mu ho na da achi bi on so akwasra no na on hu sampa me so be maame ni on so akwada ba akọ ka abrochira ye ya obeka ya the same thing ye yo akwada kwa ka abrochira maame no papa na obefa ne ba no de ne kwa abrochire no ode na kire ne se ne yire ne feze ne maame ne yire na wo ho no enti kasa kura no maame na wo Ghana ni nya kwan kura no wone ne ba na kasa kwa mo na maame free ba the same thing enti ane de se sa na tian so de asalasi ya ne wonya adwen enti sa bra biu okay Arua Jaisun ate panyini e wo fie no ebi wo wirem de e wo wirem no ebi wo fie aboa bi ye frɛ na chichide unim no papa bi oye obomofo edu ko wirem da no wanya hwe nku tinku oba nsapan na chichide abusua panyini enso ne nana anu mu ahia wo edukuro kɛse bi mu eye meeting make say achichide be ye se 50 ena atwahia ya wo mu ye meeting o obofo koduru ho no o se wanya nam so okoi wo no ankasa wanya bi ena nyame aboa no no akonya achichide ma akoma 50 no bobede ye ka so obi abobede a wote ase akotwa be no ne branch no no abo ase sa achichide ma akoma 50 ni nyina agum na wo sesa no ana achichide na na ba ku busa abusuya panyi se abusuya na wonye bibia wona ofre ye meeting o ma obonfo be pie so a o sesa ye ndi akọ wonye bibia ena o se munyai panyi na ewo wirem no ebi wo fie ena o de achichide 50 ni nyina akoi na wakodu ena obi dimrika kwa ahemfie se na nei ena de bomofo ko ye na chichidie bebre bebe no asesa be fie o se ha chia me ka ho ko ka chia chichidie bomofo so mra on fa chichidie na wakosesa aba ne mra no tam ne beda wa bono a chichidie 50 ni akiri no de kwa ahemfie o diduro no nan panfo se be na wo hu se yakonya chichidie bebre se bi da o se da bi na me ko e manya hwe enti yo odoma nkoma na eyi achidie de so depi fa won mu nyina sa kogu baabi a okosesa wo mo no
na chichide na esre abusua panyin ya owa chichide mu se same kan nti panyin e wo wire mu no ebi wo fie nti wabe fie anamoni a yebetu na mother and child reunion wo betumi asa ka bom eba benya ne maame enya ne papa maame nsu benya ne ba no nyama nso yebetu sa na mo no wate kotena se twen adafo owura Kwame Salasi asem wei enyama nso asem sani oba de ka yei abawom enti opanyini o decision a wateki say monfa nko baabi a mode beko na mo frame a meba no ye mfa nko baabi a but personally sabe menya kwada I'm inviting you Kwame Salasi personally se nyankopon ya adoma ene yawe benada mihia wo Tech FM ha ate na yenhwe adofo MSP 30 eyedro sadro we ultimate clinic for ene diaba eye emedru mo amomensis enye obi ohwa wo bu ne nsa obre pa obi nso sebe ne nsa bu na nneoma wo hunu wo mu no ompe obi nso ne nsa no kura wontumi mu eye hwema onye be manzo oye oba esese obu nsa obi nso obu a eye very heavy e baboro so obi nso obu no ebi anansa na asa abu na awotwe na asa abu ode ne nye nti da bi onam na se pantila na nka ne ho a wanhwe obi gu ne ho anim ase enye wanhwe ya fibroid ode ne e makora no fibroid ne obagim ovariances beba ubenya hormonal imbalance nti wanhwe ye be mo awo kora nso ho aye oden enu nti na sa MSP 30 edrowi abanu pebito na correct the ase no na enye ye bio why so the person ni edi nkomo wo mense se ne tie ho a ultimate clinic for number ni ejina frɛ won eye 0541 72 78 18 0541 72 78 18 Medima for Herbal Clinic eye Dr. Time da so obekumasi ebu akwa agogo a eho no wo na se wo obi a wo yade hepatitis A B and C stroke yade ana sebe wanya kidney mu hawo waye mrempam infections bi na hawo sebe hernia ana stomach ulcer fibroid ana diabetes onsebuo munye ana prostate ayekese o pa wo na emma ana be ma otumi ni obada nso hunsuo ntumi nyemba no Medima for Herbal Clinic nyese wuntu anamo watu anamo akom ya emia bi wanya hoto bra na papa ne ye friend Dr. Time da so onfa time nto yade ne so ma wate na hoto enya odia wate kumasi ha ye abu akwa agogo ena Dr. Time da so wo onti bibia ase afre 0244 77 4282 0244 77 4282 ena 0245 61 6336 ena oba kumasi edumu a aseda house kwane so eho na Latus Enterprise yewo yede enioma yede yemfie de yaburuchiri nsa no yede abagana ha very quality very modern but very affordable your PVC pipes bend fittings your Turkish doors pin chandelier light wall light electrical cables kitchen sink and taps your tiles WCs your normal bad boot your telephone shower set complete shower bathtub jacuzzi basins your shower glass corner bathroom panel toilet roll holder mirror and water heater she said ye wuhia no ne papa no ne de ma wo se be ya wo nkyere wo yeah Latus Enterprise ya no frey yan 0242 61 6585 na yene won kasa ya Bolivia Enterprise nso kumasia so for line alignment oni multi home eni die nimhwe na what the future life smart foods ena esa yade aduani vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids dunkunu omega 3 inulin selenium energy ni protein fiber ni nyina bi wo sa aduani mo ya hodi no ano ehye enti yen de kan sa wo yade bi eda so a wako enkodo wo de bra keke be kire mu kire yen keke
yɛbɛma wɔ aduane a yɛduro yi bi na wadi na wanyi ahotɔ wate frɛ yɛn wɔ 0246 01 0150 ɛna 0242 87